Sɛ wohwɛ nneɛma a wɔgyina so no a wɔde adjustment ne ba a, ɛyɛ the last one na wɔyɛ ansa na wei bɛba no. Wei no bɛ take 1st of April. Saa time na Ghanaians nyinaa, yɛn nyinaa nim sɛ fuel aba fam, fuel aba fam, na yɛn dollar no nso so, cedi ahoɔden no ba soro pa gyina so gidigidigidi, single digit. Yɛ hu yɛ oh, inflation and other parameters wɔn gyina so, biribiara was positive for us. Ah, ɛkɔba no, wɔn atum n'anom deɛ yɛ baayi, wɔn nyinaa ɔn they have economics, well educated economics and financial people a wɔn a wɔn nim sɛneɛ ewiase ne si kɔ a wɔn ho sɛ yɛbɛto wɔ mu, yɛbɛto wɔ mu, yɛbɛwɔ sɛ they know all that, they have all that. Saa nneɛma no nyinaa wɔ hɔ. Currently, last week na meka kyerɛw sɛ from nneɛma a ɛkɔ no, enu Monday 16th no ne yɛato fuel mu, so they know. Na PURC foɔ review wei baa, ɔmo so, ɔmo ate nsuo ne kanea so. Deɛ ɛyɛ mi dɛ sɛ ɔmo ate so, ɛn deɛ, let me be honest, because the current situation no ɛmboa sɛ yɛto fuel mu ne yɛto nsuo mu ne yɛto kanea mu a, ɛne ahan bɛba so. Ɛyɛ mi dɛ, but me tena ase dwen ho ara sɛ, ah, na nkurɔfoɔ yi, this same team ɛyɛ team a eduru bere a ɛwɔ sɛ yɛte so a na ɔmo ato mu, eduru bere a ɛwɔ sɛ ɔmo tu mu a na ɔmo ate so. So I ask myself sɛ, ah, nti deɛ paa na nkurɔfoɔ yi ɔmo gyina so ɔmo de yɛ ɔmo nneɛma yi? Because me no, I don't understand ɛdeɛ na ɔmo gyina so na PURC foɔ a release na mo fa to so ba bɛhwɛ adeɛ. You see, so sometimes I ask myself say, what exactly paa ana PURC foɔ gyina so for this adjustment? Next time round, ɔmo ate so a, ɛyɛ nsuo ne kanea nyinaa, because me deɛ, me hu ne sɛ, me deɛ, to be honest, me hu ne sɛ, me hu ne sɛ, Nyame no kura, me hu ne sɛ, ah, PURC foɔ no, ɛyɛ deɛ kɔ so ɔmɔnten na ɔmo de ɛyɛ o. Saa na me hu no, but adɔpɛ ɛde ɔmo bɛdi nkɔmɔ, because ah, saa time wey kura de kam sɛ na me expect something ɛyi biara sɛ ɔmo bɛte so, because looking at what happened previously and currently, Sompa FM. na me want distinction ɛwɔ mu. Na I ask myself say, so these same perimeters a yɛgyina so ɛgyaagye wɔn from the last quarter, saa na ɛteɛ deɛ a, anka quarter wei nka yɛ yɛtum last quarter na nka ɔsɛ yɛte so, na aka this quarter yɛtum, but last quarter no a ne atete nneɛma so no, yɛtum, and this quarter ɔmo ate so. So that's the difference. Yɛate so with certain margin. Maame ni nkɔbɔ mɛkɔ so mɛdi nkɔbɔ bi, mɛwura mu office ne a ne PURC foɔ n'ankasa ɛdi nkɔmɔ ne ahwɛ sɛnea nneɛma esi ti ankasa, because sometimes it's a bit confusing. Richard Asiedu yɛ Ashanti Regional Public Relation Officer ma Public Utility Regulatory Commission, PURC. Richard, ɔpɛ maa kyɛn. Yɛde sɛ ɔmo nkwanta. Na ɛbɔm te sɛn? Yewu adakyɛ mi nyɛ ɔmo sɛ. Wei ɛyɛ fourth quarter, wei yɛ second quarter, right? Yes, please. Adjustment yɛ baa yɛ te sɛn? Okay, maame nyɛ wase na me ne berɛ nkyia Sompa TV, Sompa FM atiefoɔ nyinaa. Na mema mo mmɔfe a wɔbɔdwuma kɔ a mo nso moyɛ. Na nkwanta, ɛgya waka bebree. Yɛba PURC, yɛaka kye a, yɛda hɔ sisi ha ne sɛ Second quarter a edi anim yi a ɛstarte from April 1st, yɛate kanea boɔ so 4.81% ɛna nsuo nso 3.06%. Na deɛ ɛwɔ mu nie. Kanea ne yɛ 4 point sɛn? Rich. Yeah. Kanea ne yɛ 4 point sɛn? 81. 81. Ana nsuo ne yɛ 3 point sɛn? 06. Okay. Na deɛ ɛwɔ mu nie, mpɛn pii a mefrɛfrɛ atiefoɔ sɛ woba PRC akate a, ɛba tariff mu no a, yɛde two different rates na ɛdi dwuma. Yɛwɔ major tariff review a ɛyɛ a yɛyɛ, ɛna yɛfrɛ no multi-year tariff no. Bohu sɛ wofa ɛno na wobɛhu sɛ yɛfa mfie bɛyɛ mmiɛnsa, ɛnan anaa enum na yɛabɛto tariff no bi mu. Na saa multi-year tariff no, yɛhwɛ nneɛma bi na yɛde yɛ. Yɛhwɛ cedi to dollar exchange rate, yɛhwɛ inflation rate, ne yɛahwɛ cost of fuel. Nti nkanea no a yɛyi si dodoɔ no ara no, ɛyɛ gas, gyaframan ne fuel ara na wɔde noa, thermal no. Na afei yɛahwɛ generation mix. Generation mix no yɛ ahoɔden dodoɔ a yɛnya firi nkanea a yɛde nsuo na ɛnoa mu no, ɛyɛ hydro no. And as against the thermal yɛde gas, gyaframa ne fuel no noa no. Nti wobɛhwɛ a, deɛ ɛyɛ na mpɛn pii no nsuo deɛ yɛde nsuo no noa no, ɛboɔ no wɔ fam paa, kɔsɔ mu ne pɔn ne wei. Yɛ ɛyi no deɛ yɛde gas gyaframa no noa no, because of ɛyɛ fuel no nti, ɛyɛ na sɛ ɛyi no ne boɔ no wɔ soro. Nti yɛhwɛ saa four no nyinaa wie a, nneɛma fo a mebobɔ so yi a, na afei yɛahwɛ the capital expenditure of the utility companies and their operational expenditure. Ɛno yɛtumi hwɛ mu benchmark yɛade saa mu ɔmo ebi te sɛ allowable technical losses, allowable commercial losses, anaasɛ distribution losses a wɔtɔ mu nya ne nyinaa yɛhwɛ na afei yɛabɛto tariff no bi. Wohwɛ the last time a yɛyɛ bi a, na yɛ 2022 September, ɛna afei nso yɛsan bɛyɛ bi sɛ efi 2025 ekosi 2030. Ɛna nansɛm mu wɔn dede na yɛbɛto di na wɔn manfoɔ yɛ sɛ ɛna sɛ inflation ni wei aba fam na adi nti na yɛante so. Ɛno kyerɛ sɛ ɛno no ɛfokɔ so mainly on saa capital expenditure and operational expenditure of the utility companies. Adenkantan ntintim yɛwie a, na yɛaba quarterly tariff review a yɛyɛ. Ɛno na ɛyɛ ama mo mobɔ ne nsabrane sɛ fɛ sɛ ɔmfɔ no automatic adjustment formula. Ɛno bi na yɛde aba anim a second quarter yɛabɛto kanea boɔ. Ɛno no deɛ yɛayɛ taa gyina nneɛma nan no so pa a yɛmfa capital expenditure ne operational expenditure of the utilities no nka ho. Nti wobɛhu sɛ ɛno yɛhwɛ inflation rate na yɛahwɛ price of natural gases na yɛahwɛ cedi to dollar exchange rate na afei abɛyɛ generation mix no na mɛka ahoɔden dodoɔ a akosɔ mu ne wei ma yɛn. Afei kwanta melenke nneɛma a mebobɔɔ so to the previous tariff no, ɛnsesaeɛ bɛn na aba a nti commission no sɛ yɛte nkanea ne nsuo boɔ no so? Ɛnsesaeɛ a aba nie: yɛyɛ yɛ projection of multi-year tariff na edi kan, yɛhu yɛ no na akɔyɛ te sɛ yɛyɛ yɛ projection no sɛ cedi no baako baako 12 cedis ɛna ɔde bɛnya $1. Ma yɛhwɛ yɛ sɛ projection no nenam sɛ yɛtwa akisi a, projection a yɛfɔ second quarter no nam 11.193 or something US dollars against the Ghana cedi against the dollar. Eti na wotu sɛ cedi no ahoɔden no akɔ soro kakra ama exchange rate no, dollar no ahoɔden no reduce by 6.78%. Anti ɛhɔ no ɛfa sɛ cedi no dollar rate, cedi no ayɛ adeɛ ade so yɛ the projections a yɛyɛ. Afei yɛhwɛ inflation rate. Wohwɛ projections a yɛyɛ yɛ a, ɛdi gyina from December 1st to February 2026. Ɛna ɛyɛ sɛ inflation rate a yɛde yɛ baako no ɛsɛ ate bi afiri 47.87 aba 4.17. Ɛde sɛ no mo aba fam nso ebio. Ɛwɔ indicators no inflation no aba fam. Afei nkɛhwɛ price of natural gas no koraa deɛ a, ɛno na economic fɔ bɛka sɛ weighted average cost of gas. Wohwɛ no no a, yɛn yɛ projection sɛ nka per MMBTU biara no ɛbɛyɛ $8, ɛbɛyɛ $7, $7.8. Maame ne wo ka sɛ ɛno de akɔ soro ma per MMBTU no na $8 ɛne ɛkyɛn. Nkyɛn yɛbɛhwɛ koraa, nka saa indicator no mpo deɛ, ɛno deɛ ɛde boɔ no akɔ soro. Nti ka gyina ɛno nko aso deɛ a, ebi anka ntomu no bɛbɛba ba, ɛnyɛ ne nko aso na ɛyɛ ano yɛ gyina. Nti wɔ ɛno no akɔ soro by 2.84%. Afei yɛnhwɛ generation mix no a meka yɛ sɛ ɛfa ahoɔden dodoɔ akɔsɔ mu no de ma yɛ as against thermal no, wode compare previous way no a, ɛnsesaeɛ biara mem deɛ ɛteɛ na ɛteɛ. Hydro no ma yɛ 20.90% of our electricity in Ghana as we speak, ɛna thermal no ma yɛ 79.10% of our electricity in the country. Ɛna thermal no so wɔ soro ara sɛ hydro naa ne sa. Ɛno na mpanimfoɔ bɔɔl no bɔɔl no bɔɔl no a ogyina so sɛ ɛnea yɛnhwɛ nneɛma na ɛso atete bumbum no, na afei yɛn juxtapose na yɛnhwɛ sɛ nkanea bɔ ebitumi ayɛ ndɛn a, ɛno nso yɛ tee so sɛ yɛnte so ɛyɛ 4.81% ɛyɛ 4.81% ɛnfama electricity, na afei nsuo no nso yɛnte so 3.06% ɛyɛ 3.6% yɛmfa nte nsuo bɔ nso. Nti bɛka wote a, ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ, ntorɔ pɛpɛɛpɛ a ɛnyɛ ntorɔ, ɛyɛ nokorɛ pɛpɛɛpɛ a ntorɔ bi ayɛ no ɛmfa ho sɛ PURC nti April 1st yɛate kanea bɔ nso 4.81% ɛna nsuo bɔ so 3.06%. I think sɛ ɛyɛ welcoming news, but ade baako amanfoɔ busa sɛ ɔhwɛ first quarter adjustment na now based on this same perimeters, nnwom a waka, inflation, yɛn FX, ɛyɛ fuel price and all that, saa time na amanfoɔ with the argument sɛ saa time na ɛyɛ paa single digit inflation. Wohwɛ fuel price na aba fam sɛ koraa increment ni bi aba a nnɛ yi yɛatoto ɛyɛ fuel mu, o compare ni two a, as and sound well in the ears of ɛyɛ customers. So they are saying say, are you bounded by these perimeters a mo having mo holding so dear a mo gyina so for this adjustment? Wanda yɛsɛ deɛ ɔkɔ atɛn, deɛ ɔba atɛn, na mmom deɛ ɔgyina hɔ no ɛna ɛyɛ atɛnto bo nsa ase. Nti na mekyerɛkyerɛ no firi multi year tariff order no, nneɛma a yɛgyina so ɛde hwɛ, ɛna makyerɛw deɛ quarterly, bosome 3, bosome 3 no deɛ yɛyɛ. Nti deɛ ɛtoo din January no na nyɛ quarterly tariff, ɛyɛ multi year tariff from 2025 to 2030. Ɛna ɛhɔ no yɛgyina mainly nneɛma no kò gyina capital expenditure of the utility as against operational expenditure. Capital expenditure ebi ni deɛ yi, yɛnfa ne sɛ obi te sɛ Ghana Water otumi ka sɛ bi a me de sika wei ebie me treatment plant mu na mɛ ti bɛ sɛ mi nipa bɛyɛ 5,000 aka mi usual customers a mi wɔ ne ho. So yɛhwɛ infrastructure of the utilities ne more ɔbɔ operational expenditure, ɛdeɛma a wɔde bɛyɛ operation, transformers wɔn bɛtɔ, meters ɛsɛ mo tɔ, ɛne saa nneɛma no. Ɛhɔ no ɛnsɛ na ntum nipa nkɔhwɛ inflation ne cedi to dollar rate ne pɛ, unlike the quarterly tariff no. Nti wohwɛ nsesaeɛ no a, ɛhɔ na firi. Nti because the last time a yɛyɛ 2022 deɛ no a, we were doing around 27.15% for electricity and 21.55 for water, but this time round we were doing nine point something percent for electricity and 15 for water. And the 15 no yɛn no because of the prevailing water quality issues within the country. Ohwɛ Asante Mantam, Western Region ne nneɛma nneɛma a wɔawo nim ɛne dɛm mfama no bɔ so, nneɛma a ɛkɔ so wɔ yɛn nsuo so a ama Ghana Waterfoɔ yɛ ade kakra bi na nkyɛn sɛ ɔde titi a nisɛ ne mɔɔ no ɔbɛyi ansa na ɔde atiti nsuo ne nyinaa yɛhwɛ wɔn na yɛayɛ multi year tariff. Nti deɛ ɛto din saa deɛ na na wɔka wɔn asɛm no ɛyɛ multi year tariff a ɛno no enyina saa nneɛma nan ne so pɛ. Nti ebi wɔ na nkɔfɔ no bebree bisa saa asɛm no ma ne yi ano sɛ Sɛ yɛdu quarterly reviews no a, ɛne yɛde saa nneɛma nnan no a wobobɔ so yi ɛde yɛ adwuma na wɔsɛ biara single digit ne adeade no. Nti ɛho nsunsuansoɔ ɛna ahyɛ aseɛ ɛreba no. Nti baako ne deɛ, ɛno deɛ, ɛno deɛ mo gyina, mo ni, mo ni perimeters bi a mo gyina so. Asa ma kyɛw perimeters no sɛ yɛgyina cedi to dollar rate no. Dabi sɛ ɛno deɛ wɔ se ɛno deɛ, Rich, Rich, mepɛ sɛ yɛnya nteaseɛ, wakyem na mpɛ sɛ nteaseɛ no yɛ clear. That one waka sɛ is based on the quarterly review. Ana mibisa sɛ deɛ moyɛ no annual multi one no, ɛno. Multi no ha, multi na me se ɛno no gyina the capital expenditure and operational expenditure of the utilities. Ɛno na business man fɔ no sɛ no capex and opex. Na yɛ saa de inflation no aba mu. Nti nti bituma aba sɛ sɛ nkɛnyɛ saa time no inflation no koraa na egyina yie ne saa nneɛma no gyina yie a, ebi anka percentage of increase no ebetumi akɔ akɔboro yie bi a yɛde bɛto dwa saa bere no. Ba ne nyinaa yɛ factor ba ɛno no, saa mmienu no bɛka ho. The quarterly no deɛ, capital expenditure and the operational expenditure of the utility companies no ɛnka ho. Ɛno gyina saa fɔɔ no so pɛ. Ɛno ti na ɔhwɛ a na ɔde saa ɛwi ɛtumi aba ɛda ase. Good. Nti point a na me building sɛ ɛno na mostly yɛ a mo engage public no, is that not so, the multi one? Exactly. Okay. Nti wobɛhwɛ a, ɛno no nso ɛduru hɔ a, yɛba utilities de proposal aba. Wobɛhwɛ, ebi mu deɛ ɔmo deɛ ba, ebi nso ɔpɛ 225%, ebi nso ɔpɛ 280% increment, but ɛno no yɛ take process no nyinaa maako maako na yɛabɔ dwa ma ɔmanfoɔ nso abɛkyerɛ ɔmo adwene. Nti ɛnso ansa na yɛbɛti dwa no, nneɛma a ɔmbɛtoto bi wɔ proposal no mu nyinaa nso, yɛyi a whole task force ɔmo ɔmo communicate sɛ aso ɛwɔ hɔ anaasɛ ebi a ɔmo afa wɔn akyi twa nkɔntɔmɔ afei akyi kɔ abɛhyɛ yɛn mu a. Nti yɛde nyinaa wie nti na yɛde saa ntomu no ba saa berɛ no. Na yɛhwɛ a, quarterly no a yɛdu no, ɛwɔ sɛ yɛbɛ saa four indicators no a mede bɔɔ din no na yɛde hwɛ ɛma yɛhu sɛ kanea bɔ no ɛbɛgyina deɛ gyina anaasɛ ɛbɛte sɛ ɛna mpanimfoɔ hwɛ a obi atete so no ɛnua ɛda. Alright, anɔpɛ ma yɛ naase bebree, Rich. Yɛsɛ meda ase, me nua. Enua Richard Asiedu, public relation officer ma Public Utility Regulatory Commission, PURC, ɛma Ashanti Region. Anɔpɛ yi ɛyɛ quarterly adjustment na aba no, te sɛ ɔde yɛn edi ɛho nkɔmɔ na kyerɛ sɛ wohwɛ kanea no a, seesei ɛnam 4.81%, saa nso ne nsuo no nam 3.06. Na ɛyɛ a kanea ne deɛ, 1st of April ɔkɔ akɔtɔ paa, wobɛhu ɔkɔ akɔtɔ paa wobɛhu, but nsuo no deɛ, ɛbɛyɛ ending of April, ending of the month April ansa na yɛde o bills ne ba, because that one is a postpaid. Ɛnti wɔn a wɔn nso wɔn use postpaid meters ne nyinaa bɛnya saa percentage yi changes yi aba in May. Yes, in May ɛbrɛ anaasɛ ending of April bra no, in May ɛbrɛ a wɔn meter reading no yabɛ take care, ɛde wɔn bills n'aba. But ɛyɛ tɔ ɛyɛ prepaid ne deɛ, 1st of April kɔ akɔtɔ na afei ahyɛ aseɛ. So 4.81, sɛ wotɔ 100 cedis a, na kyerɛ sɛ you get na wohia 4.81, wohia somewhere around 95.95 thereabout. Yes, ɛna ɛso ate nhyɛ dɛ nuru 5 cedis. Nti yes, 90, yeah, 99.5 bibi. Yɛmfa sɛ merane napa almost bɛyɛ bɛyɛ nduru saa bɛyɛ 5 cedi bi deɛ, ebetumi akɔ afiri so. Na nsuo no nso ɛnam 3.06. Sɛ ɔhwɛ the last review na nsuo deɛ no, increment na ankɔ soro sɛ kanea no. Nti I'm not surprised sɛ from their own calculation no, nsuo deɛ no nso so ɛntumi ankɔ soro, because currently wohwɛ nsuo paa, quality water sɛ yɛbɛnoa nsuo so ama yɛnyɛ bianom a, ɛno wasɛm so ayɛ biribi wɔ hɔ, because most places no, ɔmo nsuo ɔmo nom ankasa, the turbidity of ɛyɛ nsuo no, wohia a more advanced way a wɔde bɛnoa nsuo no amena tuma kɔ, unlike first now de aloe gu mu ana ɔnam wɔn sese no. Ghana Water foɔ kyerɛ mu a, aloe no ɛnfa o, saa adwuma na nom de gu mu no ɛnhyɛ da mfa. So you need more way a de bɛgu. Kwame, anɔpɛ maakye. Ɔpɛni, megye wo so. Ne mpom te sɛ? Ɔbaa de adaworo ma me ho yɛ. Na wo nso ɛ? Ɔbaa de adom, me ho yɛ paa. Yɛda atwe di ampɔ Nyankopɔn no ase. Anɔpa yi wo look classy. Anɔpa yi wahofa no ɛgyina ne nan so paa, gyina ne nan so tumi sɛ political suit, African political suit no nso yɛ kamakama paa. Ma yɛnna atiefoɔ ase na yɛnkyia yɛ atiefoɔ sɛ ɛnɛ da yi nso wɔn de wɔn kasa mfonyini ne wɔn kasa fidie ɛde ato Sompa FM, Sompa TV. Yɛni sɔ, yɛni sɔ, yɛni sɔ paa sɛ adekyeɛ biara no wɔn ɛyɛ kasa mfonyini no ne wɔn kasa fidie no ɛda ha. Akyirikyiri ne bɛnkyɛn nyinaa, yɛkyia mo. Kwame Dansofoɔ, anɔpa yi special good morning ɛnkɔ ɛmfa ɛmma mo ɛwɔ hɔnom. Teacher Ebenezer, maame, ma special good morning. Kwabena, wɔn nso mekyia wɔ anɔpa yi ɛwɔ hɔnom. Na Kwame, nkɔmɔ yi a ɛbobɔ baa ɛfiri PURC foɔ aso, ɛyɛ sɛ yɛate nsuo so ɛne ɛyɛ electricity so no, for the first time mɛka sɛ wɔmatu anamo a ɛfɛ kakra, ɛfɛ kakra. Menka sɛ ɛfɛ gidigidigidi because wohwɛ nneɛma a wɔn gyina so de tete saa prices yi nyinaa ɛso de ba fam a, na nka yɛka sɛ yɛde to nsenia ni paa. Wohwɛ kwan a wɔmfa so etu mu a, ntumu no ɛkɔ soro, ntumu no ɛboro one digit, ɛboro like single digit, na time bi a wɔn ntumu no ɛyɛ double digit, na ɛkɔba sɛ yɛte so deɛ a, na aba single digit deɛ a, Kwame, tumi deɛ yɛ anam nte aseɛ, because sɛ wohwɛ saa nneɛma yi yɛ wɔn gyina so de to nsuo mu, de to light mu, na wohwɛ saa nneɛma koro yi a yɛwura 2025 mu de ba 2026 mu, adrop aba fam koraa ma wohu sɛ like differences ɛba mu no, ɛboro adwene ne nte aseɛ so sɛ this is the kind of percentage wɔn bɛtumi de ama yɛn. Menim sɛdeɛ yɛ a wɔyɛ wɔn workings no na wɔn wie a wɔn arete that percentage ɛde aba abɔnten when it comes to reduction deɛ, but sɛ ba increment a, look at it, sɛ fuel yɛtu mu na ɛkɔ 1 cedi koraa na inflation koraa pagya ne mu kakra, just look at it, sɛ wɔn de increment ɛɛba, wɔn yɛ adjustment ne increment ne ɛba a, ɛnyɛ single digit number o, Kwame, ɛyɛ double. But menim saa na akɔ akɔyɛ te sɛ transport fares no, sɛ kɔba sɛ yɛtu mu a, wotumi sɛ yɛtu mu ma no ka Ghana ni no, but yɛte so a, ntesoɔ no nka Ghana ni, Ghana ni no nte ntesoɔ no so. Saa akɔyɛ sɛ ɔman no a yɛti mu no, saa na ade no akɔ akɔyɛ sɛ yɛtu mu deɛ a, ɛtu mu no ɛka wo, ɛka wo bɔtɔ ɛwura wo mu, but yɛte so deɛ a, wonte ntesoɔ no, wonte, like wonhyɛ da nhu ne yie. Ɛno na mewɔ difficulty in understanding and accepting some of these things. I don't know the calculations ayɛ a wɔn yɛ. Menim calculations ayɛ a wɔn yɛ, what goes into it yɛ no nti etumi ma reduction no deɛ, price no yɛ ketewa, but increment no, price no na akɔ akɔyɛ kakraka ɛwɔ hɔnom. Na Kwame, again, yɛhwɛ ɛyɛ GPRTU foɔ na afei nso COPIC foɔ a wɔne wɔn adi nkɔmɔ anɔpa yi. I think it is high time a yɛbɛhwɛ yɛ levies ahodoɔ a, Kwame, ɛda yɛ fuel no so no, sɛ aban bɛhwɛ na wɔayɛ biribi de afa ho, because yɛnim sɛ yɛgye di sɛ system no mu ayɛ den nti aban yɛ a ɔpɛ sika. Same way na ɛwɔ sɛ aban no nso hu sɛ system no mu ayɛ den nti no, temamufoɔ nso nyɛ den ɛnni sika. Nti sɛ temamufoɔ no nkyɛn na ɔba abɛgye sika afiri, na sɛ temamufoɔ no nso esu sɛ wɔn mo bɔtɔ mu, wɔn mo bɔtɔ mu, wɔn mo adwuma a wɔn yɛ doesn't fetch, na ebi kora ɛkɔ strike a, I think this is the time ɛwɔ sɛ president yɛ a mɛka sɛ this time round otu anamɔ a ɛsɛ fata. Ɔpɛ so Ghanafoɔ nyinaa hunu sɛ otu anamɔ no, Kwame, ɔte so bi. Wɔhwɛ sɛ wɔhwɛ levies ne taxes a ɛda fuel prices no so a, Kwame, ɛyɛ more than 40% almost. Me o de menka ne sɛ 40%. Fuel ne price n'ankasa no ɛwɔ hɔ, but taxes a yɛde totototo so no, sɛ wobɛtɔ fuel no per litre yɛ a, ɛnɛ ɛno a wotɔ obi a mehu yɛ 11.99, Kwame. Tax ɛda so nko ara ɛyɛ 4.20 and above a ɛkɔ taxes o a ɛkɔdi aban bɔtɔm. Nti sɛ saa taxes yi, sɛ nka ɛtumi hwan bi ɛyi bi firi so a, ka temamuni no ne ho bɛtɔ no. Nka temamuni no esu no a yɛsu bebrebe no, nka ɛso bɛte, because ɛnyɛ wɔn nko ara nso na tax no kɔda o. There are other commodities nso a taxes ahodoɔ ɛda so a ne nyinaa yɛtwe deɛ afiri temamuni no bɔtɔm. Saa taxes yi na yɛfiri electricity a yɛfiri ayi ayi yɛka ne sɛ fuel yi a meka ho asɛm sisi a, ne aba electricity taxes ɛda so a, ɛno nso ɛkɔ, ne aba water taxes ɛda so a, ɛno nso ɛkɔ, ansa na yɛakɔ ayi nneɛma a yɛtotɔtotɔ no wɔ restaurant ne malls ne n'asofoɔ, taxes a ɛdedada so a yɛtɔ edwom nso, nneɛma baako mmienu a yɛtotɔ, taxes ɛda so a sana yaba bɛ ne nyinaa firi temamuni no bɔtɔm. Because ɛnnɛ sɛ manken, sɛ bɔɔdeɛ, sɛ bankye ne bɔɔyɛ den a, nipa ne ba abɛto ho calculate sɛ lorry fare no a yɛde maa no deɛ yɛde gyee no. Nti maame nkeka ne nyinaa nhyɛm, because driver no nso calculate sɛ me nso mefa nneɛma no afiri ha ba bɛduru hanom no, fuel a ɛbɛhyɛ afiri mu no, meyɛ ne sɛ yɛ ne sɛ yɛ ne sɛ. Nti yɛ calculate ne nyinaa na Kwame ɛba bɛpie temamuni bɔtɔm. Temamuni bɔtɔm ne yɛgye sika no afiri ahe na wɔgye bosome ahe na temamuni no agye bosome? Sɛ yɛka sɛ yɛyɛ calculation koraa sɛ anɔpa a obɛdi 20 cedi, awia 20 cedi, anwummerɛ 20 cedi, which to some of us is not possible, sɛ a day wobɛ spend 60 cedi, it's not possible, you will spend more than that. Na nipa no ɔgye ahe na ɔtete ne nyinaa firi mu owie nso a, ansa koraa na ɛ ɛ adidi afiri mu, ansa koraa na light bill, water bill aba abɛba ne nea ɛkekakeka ho nketenkete, sɛmina ne n'asefoɔ. Nti wobɛhu sɛ at the end of the month no, nipa no nhyɛ de ne sika bi a ɔka sɛ wɔgyina so de ayɛ investment, ɔgyina so de ayɛ savings, ɔgyina so de abɔ bra a ɛyɛ possible. Sika no nyinaa, wobɛhu sɛ all of the time na ɛkɔ na akɔ akɔpie aban hɔ. Aban yi hɔ nso na ɛkɔpie nso a, sɛbesɛbe o, sɛbe sɛbe sɛbe, tɔda yɛnhu sika no ne nyina so ne nea a wɔn de ɛyɛ, because saa ayi fuel yi a yɛreka ho asɛm yi, ayi ayi road levy ɛwɔ mu. Hwɛ yɛ nso sɛdeɛ yɛ akwan nso ɛteɛ. So it leaves you to ask lot of questions when it comes to some of saa nneɛma nketenkete yi a ɛno temamuni no against no, ɛtwe no, ewura no, ɛwɔ no. But kamafoɔ no nso no ɛne hwan? And it is all because daa ne daa meka na maka, yɛde ne nyinaa da ne politics sɛ sisi a yɛsɔre ne yɛka a, yɛbɛka sɛ NDC aban baayɛ na obetu mu, NPP aban baayɛ na otu mu. We are blinded by politics. Nti no we make argument a sɛbisɛbi tɔ da ɛntɔ aso mu. We make argument a sɛbisɛbi yɛ a ɛso ma nfasoɔ ma wankasa no kora na woyɛ saa argument no, but wobɛyɛ because of NPP ne NDC. You don't take a closer look at yourself. Saa nneɛma no a esi no, effect bɛn na ɛnya wɔ wo so? Ɛyɛ positive anaa ɛyɛ negative? Sɛ ɛyɛ negative a, fa NPP to nkyɛn, fa NDC to nkyɛn, wo ne wo yɔnko nipa no, temamuni no, Ghanani no, ɛni ho nkɔmmɔ sɛ ɛyɛ the doing of aban no a, ɛyɛ the doing of a certain institution, ɛyɛ the doing of a certain company bi a yɛmfa soboɔ no nkɔbɔ wɔn mo, because when they are on their feet na wɔn yɛ adwuma a, ɛno na aban nso bɛnyɛ wɔn so mfasoɔ na yɛanya reflection of it ɛwɔ temamuni abrabɔ mu. But sɛ ama saa deɛ a, yɛbɛkɔ so ayɛ politics ne yɛn ho kyi yɛn, ne yɛn ho kyi yɛn, ne yɛn ho kyi yɛn. Anɔpa yi mate sɛ GPRTU foɔ sɛ ɛyi increment na aba no, ɛnkyɛ wɔn nso bɛyɛ de wɔn bɛtutu. You see some of these nsɛm wonte aseɛ. Tama Kwame, yɛ tete fuel so, tete tete so, tete tete so, tete tete so no, ɛdeɛ na ate yɛ wɔn ka kyerɛ yɛn no sɛ that alone cannot be grounds wɔn bɛgyina so ate fu ɛɛ ɛyɛ lorry fare so. Wɔn ka kyerɛ yɛn plain fa sɛ no nko ara yɛntumi nyɛ nyinaso a yɛbɛte so adan a spare parts nneɛma ɛwɔ hɔ, yɛbɛtɔ wei ne n'asefoɔ nyinaa contribute to that. But then Kwame, kurom a sɛ fuel price nya increase pɛ na GPRTU foɔ ne drivers na ɔmo anya ano, ɔmo ba abɛto lorry fare mu. But ɛyɛ dɛn na sɛ yɛte so deɛ a, wɔn nya the same ano no ɛma mbɛkasa nte so ɛmi yɛn hu? Nti tɔ da a, wotumi sɛ nneɛma bi nsisi so wɔ baabi na nteaseɛ nso nni baabi. Wei nyinaa nso aban, I think one way or the other you can make some move a ɛbɛma temamufoɔ nso yɛ ho ahenha. Yɛ GPRTU no a magya a wɔn saa no, wɔn yɛ deɛ wɔn ɛpɛ no, mente ase. I can't think far, I can't think far, because sɛ the burden no ba, ɛda aban so, but sɛ burden no so ɛso te kakra deɛ a, amɛ ɛmmɛda aban so bi mu na aba abɛda GPRTU so sɛ wɔn ɛna ɛbɛyɛ den wɔ wɔ wɔn wɔn bɛ decide what to do next. We are doing ourselves lot of wrongs, we are doing ourselves lot of bad things wɔ kurom ha. Yɛ take advantage of biribiara nyam sɛ obi nya dibere bi na ɔkɔhyɛ bere bi a ɔpɛ so ɔnya kakra pɔne de gu ne bɔtɔ mu. Nti no de bia na ɛho nsɛm akɔyɛ bebree. Yɛsrɛ aban, GPRTU foɔ wei na ɔmo ka. Nti sɛ wate deɛ a, yɛsrɛ wo, the taxes na yɛdeda deda fuel ayi no so a, ɛyi ɛ ɛ ebi no nhyɛ da nya ɛnni nyinasoɔ bi a, yifiri so, yifiri so. Na by this time, sɛdeɛ yɛ nneɛma no si teɛ no, yɛnya ne saa, because si adeɛ sɛ yɛto fuel mu deɛ, Kwame, biribiara mu na yɛba bɛtum. Yɛnya to fuel mu sisi a, biribiara mu yɛbɛtum, because driver no nya to ne boɔ mu sɛ kim aka biribiara. Ɛnya ka biribiara nso a, aka temamuni no ne bɔtɔm. Ɛnya ka biribiara nso a, temamuni no a at the end of the month ɔgye 500, 600, 700, 1000, 1002 no, ɔno ɛna sudie no ɛba abɛka no. Ɔno na ɛba abɛka no. Wobɛte, wobɛhu sɛ na cement boɔ na ɛba abɛpagya. Wobɛhu akuafoɔ fertilizer boɔ nso ɛba abɛpagya. Wobɛhu wɔn a wɔtɔn aduane ne boɔ ba abɛpagya, wɔn a wɔyɛ restaurant ne boɔ ba abɛpagya, wɔn a wɔtɔn atadeɛ ne boɔ ba abɛpagya, because sɛ ɔbɛ calculate ne fɛ no nyinaa na owie a, wakyekyɛkyekyɛ wakyekyɛkyekyɛ de atotototo ne nyinaa so sɛ bɛyɛ a ɔno nso bɛnya ne mfa so. Obi ani hɔ ɔbɛbɔ ɔbɛdi dwa abɔ ka, but temamuni no deɛ, ɔno deɛ, da bia ɔnya mfa so, da bia ɛka bɔ saa, da bia ɛka bɔ saa. Ɛmmoa yɛn. The ripple effect ni nyinaa kɔ a, na aba abɛ na aba bɛ aba aba abɛtu abɛtu ɛyi temani saa no so. Nkɔmɔ yi nyinaa, Kwame, yɛdi nyinaa, temamuni no na ɛba abɛgu no so. At the end of the day no, ɔno ɛna ɛba abɛ carry this burden, and temamufoɔ nso yɛayɛ din because of politics. Yɛayɛ Biribiara yɛyɛ na because ma of politics, because o deɛ maadeɛ nkye ne yɛnte sɛ yɛato fuel mu na yɛnte sɛ yɛato lorry fare mu, NPP ne NDC foɔ, they would use that ɛna yɛ sei, ɛna yɛ sei, twee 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 twee, instead sɛ ebi aba bi ɛhaw no ɛhyɛ no, yɛde yɛn ani bɛhwɛ ne yɛasekyere yɛse aka saa asɛm no akyerɛ baabi ɛhaw no kyerɛ ɛhyɛ no sɛ sei ne sei ne sei ne anammɔn no ɛwɔ sɛ mutu no, yɛnyɛ. Yɛde bɛyɛ politics, because wei bɛka sɛ, ah, yɛwɔ so no mo benefit from that kind of conversation, nti mo nso mo aba ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛ conver yɛ benefit from that kind of conversation. Ɛmmoa yɛn. It is time a ɛ ɛ ɛ ɛ aban ne temamufoɔ, we have to take some plucky decisions ne steps bi a nneɛma nketenkete bi edi enya ebɛyi de afiri mu. We need that coalesce na yɛtumi de adi dwuma wɔ oyɛ mɛmo anyɛ saa paa de. Akwame, NPP ne NDC no deɛ, ɔmu di agorɔ, mu di awu, mu di anya, na ɔmo bɛkɔ so adi agorɔ, di awu, adi anya nso. Sompa Na FM. Kwame, ketewa bi, Ghana Waterfoɔ, yɛsrɛ ɔmo, Sunyanfoɔ brɛ. Wokɔpie mu wɔ Bono Region, Sunyanfoɔ wɔn brɛ papapapa. Kwame, more than a week now, nsuo mflo, nsuo mma. Nti timamufoɔ nso ɛbrɛ. Ɛdeɛ ne haw no, anammɔn bɛn na mutu? At least day to day update of deɛ esi wɔ hɔnom, deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ a ɛnyɛ ne ɛma nsuo no ɛma no, moma timamufoɔ nte na wɔn nya nteaseɛ. 'Cause Kwame, the whole of this week, me kɔ pie mu Osunyan, me tap no, nsuo na nflow. Kwame, anflow. I think ɛhɔ deɛ no, me ne ɔmo ayi PR ne kasae na ɔkyɛ mu ɛkwan mu no na ɔmo yɛ no, ana main pipe na ɛwɔ hɔ no, ɛkɔ kan no, ɔmo main pipe akɛseɛ, main line no akɛseɛ no, ɛkɔ kan no. Nti ɛkɔ ba saa ne nsuo no ɔmo ration kakra afɔ onya kakra na kɔkɔpem sɛ ɔmo bɛwie, but I'm told sɛ ɔmo awie a sɛ nsuo no bɛhyɛ ase aflow. That is what he told me. Okay, sɛ ɛbɛ flow de ayɛ da Nyame ase. And this is all because consultations, Kwame, tɔ da ɛnhyɛ da nyɛ adwuma o. Saa kaa wei ne n'asefoɔ mu ba bɛdwiri kwan ne n'asefoɔ nyinaa, at least there should be some questions to ɛyɛ Ghana Water Company sɛ mo lines na ɛnenam he, ebi nenam akwan no baabi a yɛreba abɛyɛ no, na sɛ ebi nenam hɔ deɛ a yɛreba abɛyɛ o, anammɔn bɛn ne yɛbɛtu? The same way to electricity, the same way to all sectors. Yɛreba abɛyɛ saa nneɛma yi si a yɛnim sɛ nyɛ dan a pipes ahodoɔ bi nenam kwan ase ti Ghana Highways Authorities ne contractor fo ti yɛ a moyɛ consultations kakra bisa ehunu sɛ saa pipelines ne nenam hɔ, ebi aba abɛfa kwan no mu hɔ, ebi nam nkyɛn hɔ, sɛ mo dig deep a ɛbɛha adwene na wɔn akyerɛ mo sɛ o ɛkwan no ɛfa ha baabi deɛ, yɛwɔ yɛ pipes no bi a nenam ase wɔ, nti mo duru hɔ a mo nsusu nwini nkɔ sei. At least all of this has to do with yɛ consult ne yɛ nneɛma, but kurom hanom na akɔ akɔyɛ sɛ ɛnya ma nipa ɔnya sɔre yɛ ano ɔkɔ akɔyɛ, ɔnconsult, ɔmmisa obiara hwee, ɔnkɔka hwee, ɔkɔ ano akɔ akɔ so mess na ɔde ama ti mɛmufo. You see, ɛ ɛ Kwame, ano ɔdene, ano ɔdene, ano ɔdene paa. Very worrying. Ano yɛ den da anɔpɛ yi, biribi atoto mu a yɛbɛdi nkɔmmɔ. Food and Drugs Authority will be joining us. During last week ne yɛnya nteɛ sɛ deɛ nneɛma bi ɛwɔ mmɔnten, nneɛma bi wɔ mmɔnten a nkurɔfoɔ akɔ akɔtotɔ bi da, yɛse national security foɔ gye dɔm de kɔ maa sɛ ɔmo hwehwɛ mu. Saa adeɛ no yɛ so nom a ɛyɛ wakoma ho yie no, ɔdum a na ɛde ɛkyɛn acid na odo labs na wɔn wɔ nkura white white bi a ɛyɛ wɔn de wɔn yɛ test, nti biribiara a nipa di a ɛnyɛ no hwee deɛ de ma sɛ nkura no a wɔn di ɛnyɛ wɔn hwee na wɔn de ma aboa no. I'm told sɛ within 24 hours na aboa no wuyɛ, na yɛsɛ dwomfoɔ no ne maazifoɔ no, wɔn na wɔn target paa o. Saa duro no a saa nkurɔfoɔ no wɔn yɛ kakakaka bubu mɔrɛ wɔn de ba no, monhwɛ ne yie o. Dabi a meka o, ɛnhu o, ɛyɛ dangerous o. Mi mɛhu obi a saa no anyem bɛɛ a week or two na onim ɔnom saa duro no bi, ɔpɔn a mogya tu no tu no tu no tu no tu no ma sɛ ɔnka ate asefoɔ. Saa nnuro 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 no a yɛtɔ na especially mmarima, ɛbɛma ɔsisi mu ayɛ den, ɛbɛma w'adeɛ no ayɛ kɛse. Sɛ ɛnyɛ yadeɛ na ɛwɔ mu a w'adeɛ no bɛyɛ kɛse a, nyɛ yadeɛ na aba na ama adeɛ no afɔn a wonhia sɛ nɔkwasɛm ɛwɔ mu sɛ wonhia sɛ w'adeɛ no bɛyɛ kɛse. Atopabuo no nyɛ ne kɛseɛ yɛ o. Atopabuo bɛku nipa o. Atopabuo no kwaa nyɛ ne kɛse yɛ o. Dabi o. Ɛ ɛso na sɛ bi wonni ante saa. Ah, wonni ante saa, taxes ni mu a adwene ne nyɛ adwuma. Wonim sɛ neɛ ɛbɔ plasma ne adeɛ a woyɛ ɛmfa hwee o. Ɛmfa. Ɔyɛ ka sɛ wokyɛ mu a motie ne mma 21st foɔ no mu mmema wo nnuro na wode na wokɔ nom biribi sɛ wopɛ sɛ woyɛ. Na no yɛse yɛde saa duro no a woka no, yɛde gu rɔba so de gu sɛdeɛ. Ɛnane no within a second. Ɛtete no. Ah, na me sɛ aboa ne nom yɛ na ku no, na wonim Ghana ha no sɛ ɔnom aduro no ɛnwono a, ɔnim sɛ ɛno na aduro no yɛ effective o. Wɔnom aduro no a ɛnwono no, ɔnim sɛ ɛno na ma aduro no yɛ effective. Wei deɛ so nom a na ahye wakoma ho, ɔm sɛ kai ɛyɛ adwuma. Na Kwame, na woka na babafoɔ bɔ sɛ wobɛkum o. Kakakafoɔ no mu kuta basket ne n'asefoɔ, wɔn na edi bɔne no. Hwɛ. So wɔn ade na wɔn hwie no white no, Hwɛ. wɔn a wɔhwie ama sɛ gye nom no, Kwame, na wonim sɛ wɔn ankasa wɔn ankasa wɔn nom deɛ. Ɔnom sɛ me dabia meka o, ɔbaa no aka kyerɛ sɛ ɔmmɔ bi. Ɔmmɔ bi na hwɛ. Na hwɛ. Ka hwɛ, wei yɛ fɛ no ka Ɔnom hwɛ. da. Ka hwɛ. Ba ɔyɛ ano ɔde ama ɔtɔ bi, ɔtumi de tare n'ano ho na wɔn sɛ de wɔn ɔnom hwee. Ɔnom hwee, ɔboa. Ɔbɛkum. Ɔboa. Eti mi deɛ mesɛ ɔmo wɔ ani na hɔ yɛ me nyɛ me nka nkyɛw sɛ hwɛ, abibiduro yɛ papa, ɛn deɛ me nyinaa nka nkyɛw, but make sure sɛ abibiduro no a wɔnom no, FDA foɔ agye atom sɛ sɛ ɛyɛ. Ɔnom a ɛyɛ yie. Nkɔnom biribi a sɛ ɛnwono nti ɛbɛyɛ adwuma ara, nkɔnom biribi a sɛ ahye wakoma ho ɛyi. Ɛna ɛyɛ papa no. Aduro ahye akoma wo sɛ. Hye akoma sɛ ase. Bɛte no ayɛ. Bibi ayɛ o. Ayi ha ha. Ayɛ sɛ akoa bi. Daddy. Deɛ deɛ. Daddy. Kwame maame kyɛ dike. Maame kyɛ Dennis anɔpa yi. Dennis for organizer. Ɔwura hwɛ deɛ ama m'ani agye nsa ho no. Ɛyɛ ama ani anye ho no. Ah because mekɔ na bi wɔn mara mehwɛ nkurɔfo a because sɛ ɔyɛ area. Daddy. Tiɛ yɛ a no akɔtɔ sɛ ɔgye. Mehwɛ nkurɔfo anim a ɔbu wɔn ma okay. Ade no ɔno wia no aka Ɔno ma no anyinya n'anim obi sɛ ah wɔbɔ ne bo na sɛ ah. Owia no wati ntosuo sɛ Boom na sɛ ah dadeɛ deɛ deɛ. Adeɛ na goa deɛ. Ɛdeɛ na agoa yi kyerɛ deɛ na ɛwɔ mu. Ɛdeɛ na ɛwɔ mu a agoa yi bɔ ne bo saa. Ɛdeɛ na goa. Wɔn mu adeɛ bɔ ɔbo panpan wokɔ so nom. Taste bɛn goa. Na waka kyerɛ sɛ ɛnɛ ɛnɛ wei ano ɔhye. Wei ano ɔhye. Wei deɛ ɛden. Wei deɛ kama. Wobɛyɛ wobɛyɛ ɛsɛ de bi ti fifiri no. Ɔsɛ wei deɛ kama ɔsɛ de bi sɛ de bi ti fifiri no. Ne ho fifiri paa. Wọ́n sọ owie yà wà tẹ̀lé sẹ mu di asẹm. Ade ade. Ɔhwɛ nkwasi anadoa. Ɔhwɛ nadoa ɔsɛ ɔhwɛ ayi. Ɔhwɛ deɛ hwɛ aduro naa yɛ kan ni ni o. Kwame wobɛte. Na adeɛ wei wɔm kura ɛnsɛ power zone deɛ taa ka power zone. Ane ane. Ɔkɔ dum hui. Power zone pa. Hɛ. Ade no kura si wɔ kura hwɛ sɛ ehuru. Na wo deɛ mo deɛ mo mo nhwɛ biribi yɛ o. Hwɛ. Monhwɛ monhwɛ biribi yɛ o. Ne atwɛn bazooka ne atwɛn ɛyi AK 47 ne atwɛn tadua no de kɔn tadua no o de kɔn. Na nipa no kora Kwame wo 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 satisfy ne ne wie na wokɔ a asa. Asa wo deɛ wo se nɛ within saa minute na ɛkɔ tadua no de kɔn. Woku ho. Woku ho ah. Na me deɛ mɛtuma yɛ deɛ mɛtuma yɛ ma yɛ. Ma yɛ awie deɛ bio. Kwame aduro bi enu ɛkyɛ squatting o. Dabi dabi. Ɛne exercise. Dabi. Aduro bi enu ɛkyɛ no. Na o deɛ ne yɛ deɛ obi a wayere abɛto ho ne ɛtɔ ama mo. Ɛ mo bɛ wu o. Mo bɛ wu o. O pɛtɛ dua kɛseɛ akɔ akɔ wu. Ɛɛ da da ɛ. Masa mo hwɛ biribi yɛ o na nkwasi asɛm ne yɛ adɔɔso dodo. Nkwasi asɛm ne yɛ adɔɔso. Ana o pɛtɛ dua kɛseɛ na o pɛ wei. Kɔmputa tennis no ɔnka kyerɛ wo. Kaari afi no ennya ennyina biribiara so o. Wo deɛ tena hɔ na yɛ wo ho sɛ wopɛ sɛ ɔbɛrima mu yɛ den na mpɛ sɛ mbɛrima yɛ kɛse. Sɛ ɔbɛrima ɛyɛ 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 ka ne sɛ erectile misfunction a ɛwu impotency deɛ no deɛ ɔsɔ ɔpɛ aduro no ɛyɛ yareɛ. Ɛyɛ yadeɛ a ɔsɔ ɔkɔ pɛ Tagore herbal mixture and capsules na abobɔ. Yes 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 yes. Because ne tumi sɔre gyina ne nan so Tagore herbal mixture ɛne ne capsules. Na sɛ metɔ aduro ama obi meka no koraa kyerɛ wo. Yes nɔkwasɛm. Erectile misfunction etu aseɛ sɛ impotency. Impotency adabiridwo deɛ yɛ yadeɛ. Ane ɛdeɛ yadeɛ. Na mmom sɛ ɔkɔ te ei ɔbɛrima bɛyɛ kɛseɛ deɛ. Dabi ɛndeɛ nfasoɔ bi ɛni so. Sɛ wopɛ sɛ wogyina so wa na adeɛ. Deɛ nkwasi asɛm no wogyina so wa ho. Ah, mese na ano mehwɛ documentary gyata mehwɛ gyata deɛ nam sɛ ana gyata kora ho amana o. Kwame gyata kora ayi saa ayi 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 afurum. That is bɔbɔbɔ. Afurum yi kɔ ɔmo so kora no kwame ogyina so pe 2 minutes kora. Wa da wo deɛ wo koku ho. Yɛne deɛ kora so kyɛn ayi abaako. Ne wa bɛ tena private na Dennis Baptizer nkyɛn na ɛnɛ de ma yɛ adwuma o ma bɔ wobɛwu wobɛwu wogya fa na kyerɛ yɛ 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 wobɛwu na ɛma ne nso ka ho ɛma ne ka ho ah na wɔn yɛ don't stop don't stop harder na wɔn so harder go wafi wɔ ni na wɔn na wɔn kɔ harder wowu ba wobɛsɛ nso awu wobɛsɛ nso awu na ɔdeɛ nkɔyɛ deɛ wobɛtumi ara Owu ba. Nkɔpɛ tatis tatis. Mese mmerɛ bi akoa baako aduro ɔno ɔnum ana ti ayɛ ɔgyajaaya. Yayaaya na wɔn ani so ayɛ sɛ wisii. Ɔmo sɛ ɛno dɛ ɛna sɛ aa. Deɛ bɛ nko. Apu. Deɛ bɛ nko. Akɔ ɛm sɛ ɛsi wɔ bɛyɛ one week ɛyɛ deɛ gya ba mu na ee bɔbɔbɔ. Bɔbɔbɔ bɛ wo. Abi ɛtia Dennis ne nadamfo ɛyi Desmond. Ah Desmond so hɔ yɛ. Ayi Desmond mo deɛ boys ni yɛ ne ehu o. Ɔmo tena sisan so obedi asɛm o. Sɛ wotena ase wia no wagyegya dɛm na mudi asɛm. Yɛ adane wɔ ahemfie by force. Mpamkyɛw, mpamkyɛw, sɛ mekasa. Mpamkyɛw, mpamkyɛw, ayi. Ah, Kwame sɛ wo bɛrima no awu di akɔgye Tagore herbal mixture ne ne capsules na Yes, ɛbobɔ. yes. Sɛ wowɔ low libido, wonni atenka, wonni atenka yɛ yadeɛ. Ɔbaa bɛrima wobɔ Tagore herbal mixture na ɛbɛkɔ. Saa nso de infections kora ti ma ɔbɛrima no hyɛnke. Infections koraa bɛma Kwame wontumi nyina so nkyɛ. Ɛma wo pe ntɛm. Ɔ oh, sisi a hwere. Kɔpɛ Tagore herbal mixture ne capsules ne bi bobɔ. Leading shop, drug store ne pharmaceutical shops nyinaa bɛnya bi atɔ. Frɛ 0243 228 296, 0243 228 296. Hwɛ na nipa na ɛyɛ anka ɔde sie. Ɛduro no a wotɔn ama no ɛyɛ anka kwa bɛ ɔde asie. Ɛyɛ anka wakɔbɔ ho dawuro. Ɔde asie. Wakɔbɔ ho dawuro. Na mo ntena hɔ biribi bɛyɛ wa mo sɛ Nyankopɔn yɛ ɔdɔ. Masa agorɔ wɔn boys n'ani so by this time too much. Biribiara na mo nom, biribiara na mo nom. Adan ayɛ pa ahoɔden. Sɛ ɔwɔ adwuma yɛ na wonte fie a, bɛrima deɛ ɔkɔ adwuma a, ɔkɔ adwuma no, ɔbɛbɛ sika wɔ ho. Kwame Ɔbaa no wo sika nso a 2 minutes koraa ɔbɛfili. Ah, Na ne ɔbaa bɛdwo ho. ɔbaa no yam ne yam ne yam ne sɛ deɛ na ɛkɔm de na masa. Ah, forget it. Bɔtɔ mu. O yam ne kakra na woma ne sika kakra. Nti anɔpɛ pɛ adwuma yɛ, ɛɛ anɔpɛ mema wɔ adwuma. Adwuma bi abɔ deɛ, factory work ɛwɔ Fawade Mampɔnten. Fawade Mampɔnten, woyɛ aberante a wotumi ɛkɔ sɛ adwuma yi, woyɛ bɛrima nko a, wei yɛ mmarima adwuma. 0245 215 862, 0245 215 862 anaa 0542 032 977. Twerɛ nie, 0542 032 977. Kɔpɛ adwumayɛ, mesrɛ wo, yɛpɛ mmarima. Wei yɛ factory work, yɛma ɔtwa, yɛtwa ɔka ma wɔn sɛ ɛyɛ value for money. Na wei ɛfa wo sɛ wakɔ school anaa wonkɔ Wonkɔ school. School, dabi. Yɛpɛ obi a ɔyɛ serious sɛ ɔbɛyɛ adwuma. Wakɔ school, wonkɔ Wowɔ school. certificate, wonni Aye, wonni certificate, certificate bra. o, frɛ Ɛbɛma numbers yi adwuma na yɛ. anɔpɛ yɛ yɛ yɛhwɛ. Kwame Mesrɛ wo wokae a team legal wife ayi baako bi audio bi ɔyɛ de maa wɔ no. Wo na ɔyɛ maa anaasɛ me? Ɔba yɛ mmɔ video no Anɔpa hwɛ. Dennis nso ɛ ɛ use specs o, ɔka wasɛm. Wayɛ adeɛ akyɛn sɛ mese ne specs sɛ obi a ɔhwɛ kusi bɔn mu. Anɔpɛ ɔsɛ otu kwan, wontu kwan a ɔte hɔ a deɛ ɔpɛ biara ɔyɛ na abɛtu kwan a ɛyɛ Express Group ana meka mfa ma wo. Express Group, sɛ wobɛsua adeɛ o, sɛ wobɛkɔ akɔsua adeɛ, sɛ wokɔtɔ anaasɛ wokɔ excursion, wokɔ holidays, mesɛ ɔyɛ Express Group. School na apɛ sɛ ɔkɔ, wokɔ akɔsua adeɛ wɔ aburokye, scholarships ahodoɔ no nyinaa yɛboa mo anya bi. Saa nso ana apɛ admission wɔ aburokye a, yɛboa wo. Visa assistance ane yɛde ma wo. Mesɛ wopɛ ticket atɔ, sɛ ɛyɛ aburokye, sɛ ɛyɛ Ghana ha, mmeɛma deɛ ne boɔfo ne ho adwo na wakɔduru airport hɔ ne nsɛm bebree wei nyinaa ɛfiri he. Anɔpa yi ayɛ sɛ baabifoɔ airport no wokɔ sɛ ɔworɔworɔ mpaboa nyinaa yɛsɛ yɛ scan ei nyafo airport. Anɔpa bɔ mmɔden a ne kɔ sua adeɛ na nsoso nneɛma nkɔ yi. International exams no, yɛyɛ admission hɔ, yɛyɛ registration, saa nso deɛ saa yɛ tuition kyerɛ adeɛ ma wo, wotumi twa no prɛko. SAT, GRE, GMAT, TOEFL no nyinaa yɛbi wɔ Kumasi Asafo Labour Roundabout, ɛhɔ na Express Group wɔ. Saa ɛnso na Nkran Kaneshie First Light. Tɛmafoɔ mo nkɔ Community 18, Lashibi Golf Filling Station, yɛne Lashibi Funeral Homes na ɛbɛn soɔ. East Legon nso yɛbɛn Trinity Theological Seminar. Takoradi mo nkɔ Market Circle, opposite Hot Ernesto Fast Food. Sunyanfoɔ mo nkɔ Silver House building ni mu, yɛne High Court na ɛbɛn soɔ. Tamale yɛbɛn Tamale Teaching Hospital. Saa nso na baabi anifoɔ mo mmra The Court, ɛhɔ na mbɛhu yɛ. Frɛ 0249 000 448, 0 no yɛ mmiɛnsa, 0249 000 448 anaa 050 8111 1 yɛ mmiɛnsa 343, 050 8111 343 na frɛ na yɛn nso yɛmmoa wo ɛwɔ hɔnom. Boys ni di nsɛnhunu o, Boys ni di nsɛnhunu na Kwame yi Yei. Yɛwie no a n'ano nam sɛ menka ɔmu asɛm baa mɛka mentia sɛ ɔbɛbɔ bosea ana mekyiri obi nso a ɔbɔ bosea a ɔntua. Ontua, yes. Ɔbɔ bosea a ɛwɔ sɛ ɔtua. Mo collapse banks bebree a ɔmbaa system because ɔmo bɔ bosea mo ntua. Ɛyɛ subanfo, mo nya saa adeɛ no. Meka sɛ tia saa adeɛ no. Wokɔ bɔ bosea de akɔyɛ wedding, deɛ na ɛha w'adwen? Wokɔ akɔbɔ bosea de akɔ akɔyɛ adeɛ wonim sɛ wonya mfasoɔ ɛwɔ so. Nyansa bia nim. Nyansa bia nim. Sɛ wowɔ sika bi da baabi na wode kɔyɛ na awia wode abɛtua mini problem. Yɛmmɔ bosea saa. Afei quick quick hwanhwanfoɔ no asese moayɛ mo ho bills no. Ɔmo nsesa ayɛ o. That means wɔn kɔ fa wɔn ayi ba nka wɔn bɛsesa. Kwame, video bi paa na sɛ deɛ mmeranteɛ yi wɔn twa ababaawa yi ase paa gu hɔ. Ah, o deɛ mi wi a mɛyi video no. Na o dan ka saa ne yɛ dan ka. Mekae maame baako bi wɔn kɔ akɔgye loan wɔn ɔbɛgye loan na wɔn tua. A month later o. Wɔn kɔɔ maame sɛ wɔn ma no ntɔ aduane nwie o deɛ ɔtɔn aduane nwie no ma bɛgye sika no. Wɔn atam nkwan na esi gya ne so no. Ɛde kɔ. Amatam kwan na esi gya ne so kɔ. Wotam de kɔ a nyansa bɛ ne wom. Wotam de kɔ a na wode tam kɔ a nyansa bɛ ne wom. Mo bɔs yɛ nipa papa. Wahyɛ ase abiabia aduane sɛ nkurɔfoɔ mɛdi ba saa deɛ wei deɛ subanfo. Ɛne kwe cannot tell me sɛ ohun saa deɛ wei. What is that? Me ma ka kyerɛ sɛ ansa mo bɛ obi ba abɛgye loan mo asɛse ho sɛ nipa no capacity obetumi pay back deɛ ɔde kɔ akɔyɛ koraa na bills foɔ mmeranteɛ na ɛm sɛ commission wɔ so no eti commission naa na ɛwɔ ɔmo adwene mu nti kwan bia ɔmo nya assessment bia na ɔmo de loan ama no na afei ɔmo kɔ akɔdan kaa yɛ biribi ɛwɔ. Ɔhwɛ sɛ menya nipa dodoɔ sei a me commission bɛyɛ. Sei na menya. Nti ɔnkyɛke hu sɛ nipa no koraa mede sika no ma no. Baako bi a mehyia no waburu sei. Ei ɔmo twa mi nsuo. Waburu sei paa. Sɛ ɔmo ɔmo kɔ round ɛkɔgye sika yi sei a ɔmo ɔmo hwi bi ansa na ɔmo akɔ. Ɔmo bobɔ nkwasi akyerɛmɔ naa ne nkwasi anyɔma naa na ɔmo de nenam. Ɔmo bɔ bi ankasa. Ɛdi asuban no no. Ɛdi asuban no no. Ebi ayɛ ɔmo apampam mu a ɛpa sɛ ɛyi Eugene. Eugene ɛyi Ulysses ɛnyɛ Ulysses apampam. Ɔmo abɔdwe sɛ ebi abɔ akɔ baako na abɔdwe sɛ Ulysses. Na ɔmo twitwa nkurɔfoɔ gu hɔ saa. Ah. Tɛ wɔn sisa ababaawa no ase koraa na mmeɛma hyɛ me. Mese maame no megyina hɔ na wɔn tam koraa na mbuso m sɛ adɛn na ɛnea momfa obi nsi ha na ɔtɔn aduane no wie ɔtɔn aduane no wie a moatam sika no kɔ. Mo ne n'akan no moagye sika no kɔ dan sɛ motam kwan na esi so a nkurɔfoɔ anɔpa yɛbɛba abɛti adi a mo mo nso mogye mo sɛ montua moahyɛ mo ho bɔne dodo moantua company na ɛbɛyɛ de asurvive. Anɔpa yi polytank mɛba mo so mɛba mɛsa aba back polytank sumo super tank na mekamfo de ama wo ɛno sɛ sɛ ɔkɔ bɔ bosea na ade tɔ na wode wode supply nsuo a wohu sɛ ɔbɛte wo ka because super sumo tank no ɛno nyɛ adeɛ sɛ ɛpaapa yɛsi awia mu nsuo mu ɛtim deɛ ɔtie mu ɛsu abobɔ anɔpa yi wohia Polytank Sumbo Super Tank adɔpɛɛ no bi na ɛbɛboa wo. Bɔ mmɔden ara na kɔpɛ poly tank no bi na fa bu nsuo gu mu. Nti wowɔ fie mu na wonya nya wo poly tank a, woyɛ ayɛ mistake. Yɛama wo 10% discount. Nti you can save thousand and above. Nti amɔpɛ bɔ mmɔden ara na pɛ poly tank. Ɛyɛ papa no ankasa oo, the papa no ankasa. Sumo, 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 super sumo, super sumo. Hipoo! Anɔpa yi, ɛyɛ trusted brand. Ɛyɛ trusted brand. Ɔse papa ankasa no no. Enti kɔ na kɔpɛ wo Polytank Super Sumo no bi. Na anɔpa yi, fa si fie na mmobɔ. Na ɛno na Kwame Agyarko sɛ Polytank nyinaa ɛkɛn ne Super Sumo no. Kwame na nanom de asɔrefoɔ no deɛ wɔn kɔtɔɛ no ɛte sɛn? Na na ɛkama papa. Wɔn di ho adanse. Oh yes yes. Wɔn kɔ duru yɛ wɔn yiri ɛtɔ fam sei na wɔn fi sɛ ɛbɛpae. Ɛhwe hɔ. Ah ɛhwe hɔ. Wɔn san apagya de si so. Ɛsan de si hɔ. Nsuo gu mu a baabi antuetue. Good good good. Ɛsa na na ama m'ani agye. Yes yes yes. Ɛsa na ama m'ani agye. Because yɛ yɛ ni adanse adanse. Dabi dabi da. Ɛti kɔpɛ Polytank super sumo papa no ankasa. Hwɛ yɛ na obi anfa sukɔre ana ne wakyenkyere hwɛ yɛ na obi anaada wo. Hwɛ Polytank ne yɛ P O L Y T A N K Polytank super sumo super sumo. Super Sumo kɔ ne kɔgye wo deɛ nso anɔpɛ Kingdom Herbal Center Kingdom Herbal Center ɔna ɛde Kingdom Garlic Capsules and Bitters aba ɔno ana ɛde Kingdom Ginseng Power Capsules Tremendous Capsules aba mmɔnten na deɛ ɛwɔ mu nie Kingdom Garlic Capsules ne ne bitters no ɛyɛ ma mmarima ɛyɛ ma abusua no nyinaa ɛyɛ ma obiara ɛbustiw mmii no ɛboa ma cholesterol firiw so Heart attack ɛma no kɔ, heart disease biaa wobobɔ biaa wobɛhu deɛ meka yi. Ɛ na wo Kingdom garlic capsules, garlic deɛ yɛ wɔ hɔ sɛ wokɔ akɔgye ɛ ɛ ɛ zamramanfoɔ kenkenken bi anom. Mo yɛka asɛm a mo ntie. Na anɔpa yi ɛboa ma wo nsa yɛ otititi, wo honam yɛ otititi, ɛkɔ numbness, hypertension, stroke ne nyinaa ɛtu n'ase, arthritis, anxiety ne nyinaa ɛyi afiri hɔ. Saa nso na mmarima ne bɔ Kingdom Ginseng Power Capsules. Onyaa sɛ wobɛkɔ akɔnom bazooka ho ahwan ho ahwan ho ahwan ho ahwan ɛkɔte pompo nyini sɛ ɛyi na ɔmo twitwi. Ohia Kingdom Ginseng Power Capsules anɔpa yi, ɛboa ma wo waist no sisi yadeɛ ma wo ntumi nyɛ adwuma yie, ɛno nso ka ho. Saa ɛnso so na obi a wɔ mental stress, sɛ ɔmɛ wɔ mental stress kora ntumi mma wo signals no ɛma ne nkɔma kofi sɛ kofi sɔre sɔre na ɛyɛ adwuma. Ɛti wohia Kingdom Ginseng Power Capsules anɔpa yi, ɛma wo extra semen, ɛma wo semen ne si so, ɛma wo extra power na ade ayɛ adwuma. Ɛma no nso nye Tremendous Capsules, ɛno ɛyɛ naturally formulated, ɛboa wo ama wɔ ahemfie hɔ na esiesie hɔ ama biribiara ayɛ kama, sɛnti biara ɛma hɔ. Ɛno saa no tim sɛ ahemfie hɔ no biribiara ɛkɔ so kama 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 kama. Anɔpa yi tumirika na ɛkɔgye wo deɛ yi, tumirika na ɛbɔ mmɔden a na ɛkɔgye wo deɛ. Mmaa no mo nkɔgye na esiesie hɔ, sɛnti biara away. Saa nso so nkɔfa biribi nkɔhyehyɛ hɔ. Wei yɛ Tremendous no, yɛbobɔ ɛyɛ capsules na ɛhɔ nye hwam na ɛhɔ nkye na afei yadeɛ bi a ɛwɔ hɔ biara nso ɛnyi mfiri hɔ. Wopɛ yɛ a, Kingdom Herbal Center wɔ Kanshi Drug Lane, leading pharmaceutical shop bi a ɛyɛ papa biara ɛne drug store biara ɛne herbal shop biara wobɛnya bi atɔ. 0597 61 0597 298 855, 0597 298 855 anaa 0559 761 144 na ɛkɔgye wo Kingdom product no bi na nneɛma nkɔ yie ɛmfa ma wo. Arapa yi, RSYD Novigi Studio sɛ brɛ yi studio a ɛgyina ne nan so, studio a ɛyɛ adwuma no nyinaa, studio a ɛyɛ n'adwuma no nyinaa, studio a ɛka biribiara bom. RSYD Novigi Studio sɛ ɛba sɛ wotwa movie, wotwa skit bi, woyɛ streaming, woyɛ yɛka ne sɛn, online podcast bi a wobɛhu yɛ a yɛbɛtwa no nyinaa kamakama, sɛ ɛyɛ nnwumakuo, sɛ ɛyɛ ankorakorɛ, wofrɛ yɛ a yɛbɛba. Yɛ ɔnkran Malam Abiase Kokoko First Street hɔ a, hɔ na abɛhu yɛn. Nanso hyɛ no sɛ Ghana baabi a bɛfrɛ biara yɛba aba abɛyɛ adwuma no de ama wo. Wode book yɛn 057 471 5778, 057 471 5778 anaa 030 397 4822, 030 397 4822. Let's create something extraordinary together. RSYD Novigi Studio. Anɔpɛ Roman Father Nedro no, Father Martin's Herbal Mixture kɔfa by Roman Father Nedro no. Anɔpɛ yi, sɛ ɛyɛ stroke, sɛ ɛyɛ ohonam na etutu, ohonam ɛyɛ ɔmrɛmrɛmrɛmrɛmrɛ, pressure wɔ so, diabetes. Kwame nim sɛ research kyerɛ sɛ yadeɛ baako paa is on the rise ɛyɛ hypertension. Yes, hypertension deɛ, sɛ the way esi kɔ soro ehu, yɛsi the way a eku manfoɔ no hɛ, Nyame hu yɛn mmɔbɔ o, Nyame hu yɛn mmɔbɔ o, adeɛ n'ano ɛden. Ano deɛ ɔha mi ano hye papapapa. Ɛna ano mi sɛ ɛyi KMA de krataa bi aba abɔnten sɛ chop barfoɔ nyinaa mo nfa nkyene nsisisi table so bio sɛ bɛyɛ a diabetes. Na nipa no pa wɔbɛma yɛ sɛ mo nfa yi. Sompa FM. Mehu yɛ ara Kwame mi tɛ na mi wɔ asɔre dɛm na mi kyerɛ mi doctor baako Sunyani Teaching Hospital. Ɔhwɛ yɛ ara ɔsɛ, ah, ɔhwɛ ya mede saa KMA fo release letter bi a mo ka sɛ nkyene a yɛde sisi chop bar yɛnyi mfiri hɔ, mede kyerɛ naa no sɛ, ah. Na sɛ nkyene a chop bar bi a yɛde sisi si hɔ no. Sɛ wokɔ a na yɛde nkyene si ha, yɛde nkyene si ha, nti sɛ wo bɛdidi na wopɛ nkyene no bi a na ade agu mu. Na wasa na ade agu wo deɛ no mu no. Ɛna ayi release na ɛba abɔnten no deɛ, mehu yɛ no flyer no sɛ KMA sɛ ɔmo aban ne saa de no. Ɔsi KMA bans open display of salt in eateries to curb rising hypertension cases. Nti me me mehu yɛ na mede kyerɛ doctor na doctor no sɛ, ah, na ɔmo nyina so ɔmo de tu saa na mo no deɛ. Mmara bɛn na ɛta akyire ɔmo ɛyɛ de yɛ serious saa? O, me nua. Though sɛ ɛha adwene deɛ, and me ne ɛyi doctor baako nso di nkɔmmɔ, me nurse ni baako bi, Kwame, na ɔkyerɛ sɛ asɛ yɛyɛ aduane na wie na afei na ade salt ne bɛgu mu no, ɛnna nyɛ ti nka ɔno bɛ encourage sɛ wo deɛ w'aduane no wopɛ nkyene a, ka yɛyɛ no ma wife nyɛ na nka nkyene no ɔma no nkɔ mu mfa mma wo because ɛno yɛ better kyɛn sɛ yanoa sɛ wie na yɛnoa ade wie gu. na afei na wo sade aba bɛ Ah, mede mo bi a abɛfa ɔde bi w'anim. gu kokom. Ah. Ayi, nkyene. Ɔpanin. Yanoa wie na ayi ɔde gu mu. Yanoa koko na wie na Aye, obɛdi no aye, na wasa ɔde gu mu, nkyene gu aye, ɔde nkyene. sɛneɛ woa na woku ho. Aye. Ɔno nso nkyene paa, ɔpɛ paa yɛ aboba no. Ɛno so Nti time bɛn na ɔsɛ ɛbɛna na ɛyɛ nneɛma- natural nam sɛ owei no ayɛ iodinated. Ɔsɛ a ɛno koraa na ɛmmoa mo no, nti ɔno aboba no nti ɔyɛ abo nso ɔde akyere ne twi so sei a na ɔde ɛstɛle stɛle saa. Ahan ahan, Kwame, nkɔfoɔ yɛ nneɛma o. W'ani ano ɔden. I think it is high time ɛwɔ sɛ mpanyinfoɔ so mo ahu sɛ wei ekum ti mɛmufoɔ a Ah, mo hyɛ ase ekum yɛ paa, Kwame. education. Ekum Ɛyɛ paa. education, yɛ education. Eku nipa Ɛkyerɛ paa. other source of kwan a bɛfa so adi nkyene a onya effect. Ɛyɛ serious, ɛne But kidney ɛne kidney issues ana ɛwɔ surge paa, Kwame. The rate a nneɛma no si kɔ Esi so. kɔn de ano ɔden. Nyame amoa yɛn a. Ano ɔden papapa. Kwasɛm paa ne sɛ Nkyene yi nso na eni adeɛ mu nso a wɔn nkyene de no. Maame bi yɛ susu a na ɔbɛ ɛboa Kwame nhyia na ɔpae ne nkyene a ɔsɛ ebi ni mu a ɛnyɛ dɛ. So wahu. Etwa mu nso a wanya asɛm. Basa wate aseɛ, wate aseɛ. Nti nkyene nso na eni aduane mu nso a akɔyɛ case. Nti anɔpa yi Kyɛ. yɛbɛsrɛ yɛde yɛ use force sɛ wopɛ nkyene a, ma wo yere nte aseɛ sɛ me deɛ mepɛ nkyene, nti oyɛ aduane no eduru baabi a na wasa wo nkwan no na ɔde asi gya so a na nkyene kakra ɔde agum, but sɛ aduane no wɔyɛ ne nyinaa wie de abɛsi w'anim na afei na wo sɛ bɛsa nkyere ɛde aba bɛto w'anim na wakeka keka afra sɛ wopɛ another taste no deɛ, ɛno deɛ nyɛ. Ɛno deɛ nyɛ. Ɛnyɛ. Ɛma yadeɛ paa, yɛsrɛ mo, ɛne ɛma yadeɛ. Nti I think it calls for uh, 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 sensitization, education and a conversation ɛwɔ sɛ And awareness. Mpanyinfoɔ ɛde wɔn ho gym na nka wei yɛhyɛ aseɛ radio to radio na yɛ use for na yɛyɛ saa education yi na amanfoɔ ɛ ɛ ɛnya nteaseɛ ɛwɔ ɛyɛ hɔnom. Na ɛnyɛ Eti saa anɔpɛ kwa de yadeɛ no aba, Kwame, bobɔ Roman fada no aduro no. Ɛ Kwame, ɛno nso deɛ ɛyɛ aduro o. Ɛyi pressure firi hɔ o. Ɛ Kwame. Ɛyi diabetes Kwame, afiri hɔ. Kwame, Kwame, Na deɛ Kwame. ma ne yɛ nwa sɛ aduro no, obi sɛ, ah, na aduro no ɛyɛ magic a na anam sɛ adeɛ ɔsɛ yadeɛ ɔde yadeɛ a wɔnim sɛ ɛnkɔ, ɔno deɛ ɔnom na nka ne numbness na akɔ, but ɛtu ne nyinaa firi ɔnam sɛ yes, yadeɛ a ɛyɛ koankora a yɛfrɛ no chronic, Nyame nsa wɔm Roman fada de aduro nim ɔnom a away ɛbɛkɔ. Anɔpɛ drug store biara, pharmaceutical shop biara, wobɛnya bi atɔ. Wei ɛyɛ for well being, ɛyɛ the best medicine for all your sickness, yadeɛ biara ɛtu aseɛ. 0247 919 122, 0247 919 122 anaa 0552 668 517, 0552 668 517. Na anɔpa yi ɛno nso so ntu yadeɛ ase ɛma wo. Kwame, anɔpa yi the Almighty 21st Clinic. Sciatica expert. The Almighty 21st Clinic. Sciatica expert. Ne mprɛnsa so, the Almighty 21st Clinic. The sciatica expert. Yadeɛ biara wɔn sa yadeɛ biara, Nyame adom, doctors ni, hey, doctors ni good. Ɔba ɛhwɛ ha, doctor ɛɛ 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 Kwame, doctor yadamfo yi. Ɛyi Hansen. Doctor Hansen. Tenten tuntum. Akwa gram wabi saa. o. Tent eh Kwame na adwi mu bɔ. Wabi o. Na adwi mu bɔ. Ana aberanteɛ bi nso wɔ mu lab hɔnom. Ah, ne. Aberanteɛ kɔkɔɔ bi saa. Richmond. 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 Ei, akwa no nso te adwuma no. Ɛyi ɛyi Hansen ka ɔmo ntampa so. Akwa no nso te adwuma no, ɔte adwuma no paa. Pa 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 pa. Ana physiofoɔ no nso yɛ good. Eyi Kwame, ɔmo massage no deɛ. Ah, ei, danom ayi Linda kɔ hɔ na ɔbaa na ɔbɛka kyerɛ me sɛ o o boys ni Oh Kwame, good. mia mu kura n'ano mi kɔ. Ah, Me gye massage ɛyi ansa na yɛ kɔ ɛyi no. nso kɔ hɔ, ofori nsuo nso kɔ hɔ. Ofori nsuo nso kɔ hɔ. Ofori nsuo nso kɔ hɔ. Yes. Kwame, massage Oh, yɛ kama. Na yɛdi kan ah, de massa. mfidie no de massage wo, yɛwie nso a, na wabisa wo sɛ ɛhe fa pa na ate yaw no, ɛhe na ate yaw no, wonya kyerɛ no a, Kwame, ɔde mfidie no afa hɔ wie a, ɔde ayi ointment bi nasefoɔ nso Afefa wo so afefa wo no a, akama. massage. Nkurɔfoɔ ne bɔ adwuma. Ɔmassage saa, Kwame, mesɔre yɛ Nkurɔfoɔ na ne bɔ adwuma. na papa bi ada. Wobɛda. Wada nam sɛ eh, mibisa sɛ eh, na saa na ɛteɛ wɔ ha? Ɔse hwɛ, yɛtwa bi no massage a, ɔmo fa mu da. Hwɛ, because wobɛda. Pains no, ɔnya relief ɛde firi pains no ho, nti no ɔnya relief no, wobɛhu no wafa mu ada na wada simple koraa, because sɛ massage na yɛde bɛ ma 21st Clinic no ɛyɛ classic. Oh, Kwame, Kwame gyina nan so. 21st deɛ, Kwame gyina nan so, ane ane egyina nan so. Oh yes, owura mu a ne ɛhwɛ wo. Kwame, yɛ use phone wɔ hɔ o, wontumi use phone. Ane ɛ ɛ ɛwɔ Nkran hɔ. Yes, ɔno nso bɔ adwuma wɔ hɔ. Sunyane ɛ, Thomas deɛ, ano ɔden rotation sa akɔba saa. Kwame, menkyia Thomas. Thomas bɔ adwuma wɔ Sunyane. Thomas so bɔ adwuma Thomas paa. Bɔ adwuma wɔ Sunyane. Hey, Thomas bɔ adwuma. Ɛ, Dr. Sunyanfoɔ Sestos pɛ gyina n'asɛm. mu Nkran na Dr. Thomas gyina mu wɔ Ane, Sunyan ane. Bono ne na Ahafo ne mpɔtam deɛ, Dr. Thomas agye abɔ so. Wobɛpie mu Okuma nso a, Dr. Hansen. Dr. Hansen tenten gram, ɔbɛrima tuntum. Ɔba, ɔdi kan no wodi nkɔmmɔ saa. Waa, na ɔtumi hwɛ ɔnim ano aha sɛ, ah, w'ani nyɛ me fɛ. Ɔne wo di kɔna friendly nkɔmmɔ kɔna koraa. Richmond nyɛ o test, wobɛkɔ bɛba, wobɛka sɛ ɔka ani tua mu. Ɔtu yadeɛ no na watu yadeɛ no ase koraa. Ɛ asɛm o. Sɛ moyɛ na Yɛtu mike yadeɛ na no ase titi koraa. ka mu a, momfrɛ yi mmra na masɔ. Yadeɛ no ase koraa. Nti 21st deɛ, Kwame, 20 aye. sciatica expert, Expert. the whole Ghana o. Ah. Kwame, wɔn sɛ obi aba abɛdi akyi yɛ sciatic koraa. Obi a ɔde ɛyi sciatica, like otu aseɛ, ɔhyɛ aseɛ ɛsa sciatica yadeɛ no, ɔde firi hɔ no, 21st Clinic. Nkurɔfoɔ bi sɛ sciatica yɛ symptom, nam sɛ ɛyɛ symptom ɛkyerɛ sɛ yade kɛseɛ ɛba. Ane. Na wansɔ ano Wansɔ anaa bohu ano sɛ a, wansɔ ewiase ano a. ne ehu. Nti wonya te ho na Ah. mmerɛ ne Aye. apɔmuden baabi Ntɛm na- nkɔ yi a, ntɛm yɛ abra bra 21st. Na Kwame, kɔ na na sɛ yɛhwɛ wo. me ne wɔ anim sɛm a, ebi ba, wɔn firi kaa mu a, wɔn ntumi nante o, ebi kuta ayi saa nnua yi bi ne crutches a yɛpiapia, but ɔnya ba toa so na wɔtwe pɛ. Kwame, ɔba toa so two three times pɛ, wobɛhu the next time a ɔba biara na ɔno ankasa na ɔnam na ɔtutu tata saa na ɔbɛwura 21st Clinic. Kwame, wɔn bɔ adwuma, wɔn bɔ adwuma, wɔn bɔ adwuma papa. Nti mesrɛ wo, ɛ ɛ wɔhefa ne haw ba sciatica Kwame, expert adwuma bi a, team ne bɔ ano 21st ɛden. Clinic. Adwuma team ne bɔ ano 21st ɛden. Clinic. Alright. Across Ghana, bra na Kwame, Kumase, wonim sɛ ɔmo ɛhwɛ Overseas Junction near Alpha Radio. Ɔboase nso, wobɛhu ɔmo ɛwɔ Council Quarters, Court Junction. Akrafoɔ, mo kɔ Dɔme Market. Sunyan, monkɔ Sunyan Teaching Hospital, ɛne na ɛyɛ no hwɛ. Nkoransafoɔ, yɛbom Tɛkyima, mɔma GN Bank, GN Bank dan dada anim ɛhɔ a neɛ ɛwɔ 0249311311. Call center ne yɛ activated 24/7. Wofrɛ mu a, baabi ɛbɛn no ne akyerɛw no aba hɔ. 0249311311, 0540311311. Na ɛbra ne yɛnhwɛ wo. Kwame, ano ɛden. Ma menkenkan messages na aba na anɔpɛ. Teacher Constitution Wiamoase, please, is it true that they will increase the petroleum price by 16.93 percent and diesel by 17.21%? If it is true, nobody should blame the US-Iran war because it has nothing to do with Ghana. If the Russia-Ukraine war didn't affect us during Nana Addo era, why should this war affect us? We won't accept any excuses from JDM and his NDC and his NDC government. My regards to Dr. Bawumia, JFK, Nana B, and Mr. Owusu Bempa Inshayeso, NPP chairman hopeful. Anɔpa wei nso firi Oyibo Boateng. Kwame, mo nka nkyɛn FDA bɔ sɛ wa mɛduru ha ntɛm a ɔba na time na so a. Ah, yɛbɛtwam. Yɛbɛtwam na metwam nso akyina wɔ case. Oyibo Boateng ɛnso ɛde firi Atwoma ne behi. Mr. President, please have a critical look at the expenditure of Gold Board because we don't want Gold Board to also incur a lot of debt as incurred by Cocoa Board. Greetings to Dr. Bawumia Shirley Cheitiwa, Mr. MP, MP Atwima Nwabiagya South and Kojo Bamba National First Vice Chairman hopeful. Oyibo Boateng de firi ne behi nso ana ɛba anɔpa yi. Akorokari Junior ɛde bae. Kɔkɔa me yɛma platform ofi kɛseɛ mu a. Ɛnanom kɔbusa rent control. Ɔno ara hu impact no. Oh yes, ɔno ahu impact no course na ɛba. Ɔno ahu impact no. Amanfoɔ pay ɛyi education on some things na ɛnyɛ easy. Kwame, yɛbaa yɛ yi. FDA kufuɔ koraa deɛ, nka wei koraa deɛ, nka akonya kɛse o. Ya yɛanyɛ wo kaprɛ sɛ bɛtena ase wonya Nyame ase. Dama simple. Nanom yɛbaa yɛ yi, PRT foɔ Rich bɛtena ase, ɔno ara ne yam hye no. Ɔno ahu yɛ. How broader station ne kɔ. Wate Platform ase? no so a esi so. Online a online, Ah, no. Traditional radio a radio, TV a TV. TV. Ɔno ahu the Ti impact. ɛkɔ baabiara. Ti Nyame yaw adom no afi kɛseɛfoɔ. Ɛto nsa frɛ wa. Ɛto nsa frɛ wa, ɛyɛ opportunity Na wototo to n'ase serve a. your people. Watching live from Akrokari. Police aka kyerɛ m sɛ ɔso ɔmo ɔnam kwan so ba. From Junior Tiero, shatter the whole Ghana Akrokari. Okay, ɔnso de aho ɔde aba no. Ah, Ɔ fa message fa ɔhwɛ. 0509 438 500, 0509 438 500. Kwame, ewiase no mmerɛ yɛni nka so nanom mehwɛ paa na nado ne ne yere ɔmo twa keeki mu na ɔmo ho yɛ ayɛ fɛ ne ayi na te sɛ obi akora mpiki news no. Dabi, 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 ɛnhyɛ da nya asɛm Ɔmo bi. ware ɔmo sɛ 30 years or so news sɛ obi Power. akora nhwɛ. Power is Na m transient. sɛ hey. Ane. Ɛyɛ ɔyɛ president anka wobɛhu cameras esisi hɔ ne Nti tua yɛ bo a former deputy attorney Deputy general kan Attorney asɛm bi. General, ane. Kwame, emu ɔno yɛn na wobɔ bɔ kyekyɛ firi nso ase bɛka kyerɛ Bɛka kyerɛ wo sɛ sɛ dɛnkyɛm dɛnkyɛm ewu a ewu a. wokɔgye n'akyi nie. Ei. Tumi wɔ wo hɔ sɛ yi, bɛbisa deɛ yi. Tumi ɛnyɛ forever. Dabi. You have to be careful how you use Very, very careful. position. Yes. Yɛ maa position wɔ adwuma mu na ase wo deɛ wobɛyɛ waa ne waa. Wode bɛpagyapagya wabɛti Na a bɛgya bɛdi a wode bɛkyerɛ wo ho a FM. Na wohwɛ so nyɛ adwuma no na dabi Nyame afa so ahyira wo a ɛserɛ nkeketewa na de bi koraa bɛdi nkwasi pɔne firi wo asɛm nsam a hɛn, wobɛhu ɔno deɛ ɔkɔ ɛteɛ. tena fie no sika gu ne hɔ, nanso so tumi authority na ɔna ɔka bosi ni obɛgyina ɔkyi aka sɛ yɛsɛ tumi no ni hɔ biom. Sɛ ɔhwɛ Ebi ɔkora- koraa na wokɔ wokɔ baabi, obi Aye. ambifi wo, obi ankyerɛ wo hwee, obi anka biribi ankyerɛ wo, nti wokɔ a waa ne wokɔ, wokɔduru nso a waa ne wokɔ. No protection from anywhere, no protection from anywhere. Nti Kwame, tumi deɛ, ɛyɛ afotuo de ma yɛ nyinaa sɛ tumi bɛka wo nsa a, fa relate well sɛ bɛyɛ a wofiri so a nipa no a wo relate well with him no Kyerɛ. or her no, ɔnso Tena hɔ. ɔne wo bɛ relate well. Sɛ dɛ bia meka saa asɛm no, bia meka saa Nti asɛm. wonya tumi na sɛ woammu nipa a, Kwame, Da bia meka saa ɛno ne asɛm. asɛm no. Wonya tumi no woammu nipa a, na so Da womfa bia nipa meka nyɛ hwee da a bia meka saa asɛm no. Very important. Diberɛ wɔ hɔ yi. Ahan, na Diberɛ wɔ mostly hɔ no ɛyɛ a na ɛyɛ ɔmu a ebi ɔmu nya position da. Ah, but me sure. Saa na mihu no, ayɛ sɛ waba kuro kɛseɛ mu foforɔ no, ana ɔno nso ɔnte yɛ ɔnte ɔhra- position hra- ase ase. ɔnte tumi ase. Yes. Na afei wo de yɛ ho sɛ waa ne Ah, waa. ɔde Tena pagyapagya hɔ. n'abati. Ware ah, anɔpɛ yɛwura mu na passengers no adwa. Papa. Drivers nso adwa. Ɛbaa yia na moro mo bɛka sɛ ɛyi yɛbɛto adeɛ nim na mi sɛ ah, ne nkurɔfoɔ yi saa nam tɛ it's not up to 17 na no mu project no wàá na driverfoɔ no bi ɛnura bawa ɛkɔ abɔnten de wɔn kɔ di nkɔmɔ na wotie driverfoɔ na mi sɛ dɛ yɛ mi dɛ bia na mi nua nom so na yɛ mi dɛ mo yɛte fuel so yɛka sɛ mo te na ana sɛ adjust pipe kɔ soro Ah. ana spanner bɔ ayɛ den Ɛna wei, ana wheel ɛna cap wei. ana afei deɛ mo Awurade yabe a yɛtie driverfoɔ no ɛsɛm a ɔmo nso keka yɛ Kevin sɛ ɛbɛyɛ yɛ a monyɛ na yɛhwɛ na yɛbɛwura no yɛ ne GPRT foɔ no nso adi nkɔmmɔ na yɛahwɛ nsɛm wɔn nso de bɛto dwa, but hopefully G7 foɔ ɛbɛ mu deɛ mi sɛ shortage no ɛnyɛ kɛse saa because the great seven ne bɛ mu a wɔn nso obi eyi kakra, US kakra, wei ke kakra, wei kakra, wei kakra ɛba market a, for how long ana yɛbɛ continue I rely on the G7, Kwame? How long? For yes. For how long? Ɛno ne question no, for how long? Nti Donald sɛ Trump ɔnto ne bo kakra o, na deɛ ɔyɛ no mempɛ. Kwame, anɔpa yi na meka yi te sɛ deɛ wɔka Donald Trump asɛm yi na wɔn obi bisa question bi wɔ social platforms no bi sɛ ɔyɛ mmorɔfo mpanimfoɔ yi bi, US mpanimfoɔ yi bi, ne din no na asa skip mu sisi a, sɛ should they ban and stop immigrant from ɛyɛ Muslim countries, saa Arabic countries ne n'asefoɔ no ana. So I read a piece from one guy bi a ɔno nso yɛ ne submission sɛ mopɛ sɛ mo ba ne saa nkɔfoɔ yi sɛ mo ma kurom a, monyae sɛ dan ne dan nyinaa mo ne ɔmo nya ntɔkwa, mo ne ɔmo nya asɛm na mo bɔmbo ɔmo, because Kwame, hwɛ Iraq for instance. Ɛnɛ almost Iraq foɔ, ɔmo resources ahodoɔ nyinaa USA foɔ na ɛhwɛ so. Even ɔmo light koraa ɔmo use koraa, USA foɔ mo na mo wɔ mo hwɛ so. Nti mo ama kuro no mu tena ayɛ den, ayɛ ya ɛde ama ɔmo no. Ɛhefa na nka ɔmo nkɔ tena, anaasɛ hen na nka ɔmo ntu nkɔ? You see what is happening now? Ɛna dabi America no, it's a lesson for ɛyɛ African leaders sɛ yɛbɛsua adeɛ kɛseɛ pa de afiri mu. It's a lesson sɛ yɛbɛ take advantage ne yɛhu sɛ so wɔkyerɛ bi, if these people deɛ yɛ rely on ɛde firi ɔmo hɔnom no sɛ ɛkɔtɔ kyema a, yɛn ankasa nso deɛ ne yɛbɛtumi ayɛ de ama yɛn ho a, yɛn nso yɛn ho bɛhehan yɛn anampo ɛbɛboa yɛn ne asetena no yɛaso ɛnyɛ hye na ɛnyɛ den. Anɔpa yi na wɔka yɛ reserve a yɛwɔ sɛ ɛda hɔ. These people are building reserves a ɛbɛtumi aboɔ mo, but yɛn, Kwame, hwɛ Russia Ukraine wɔ ɛba yɛ, wɔn sɛ aba abɛka yɛn. Iran ne USA ne Israel ntɔkwa yi ɛbɛ yi, wɔn sɛ ɛhyɛ ase ɛnya nsunsuanso. It is all because sɛ we are not taking advantage of nneɛma baako mmienu bi na ɛna na me dwene saa adeɛ ho sɛ saa gold yi ne n'asefoɔ yi a yɛwɔ wɔ yɛ man yi mu ha ne agric ne n'asefoɔ yi. Kwame, I think it is time yɛ add value to it a na yɛkɔ akɔtɔ a yɛnsa nsoɔ sika gidigidigidi mfa nko o. Saa country no produce saa oil no yɛ a, ebi a ɔno sɛ ɔde bɛma yɛ aboɔden no, yɛnhwɛ deɛ ɔno nso ehia, deɛ ɔno nso depend on na ɔde live, na yɛnhyɛ aseɛ ne yɛn create wɔ yɛ mɛn mu ha sɛ bɛyɛ ata biara nyɛ sɛ yɛbɛkuta sika o. Kwame, tete no na nyɛ barter trade na yɛ nananom ne yɛ papanom na ɔmɔde te asase yi so. Still akora yɛ da so exist, just sɛ yɛ yɛato din sɛ yɛ sika. Still it is barter because wode sika kɔ na ɔkɔ akɔgye deɛ ɔno nso wɔ no na ade aba. Still, somehow, some way, ɛyɛ barter na egu so edi no. Yɛmpɛ nhunu deɛ ɔmo ɛpɛ, deɛ ɔmo depend on, deɛ ehia ɔmo paa, yɛn add value to it ɛwɔ yɛ mɛn mu ha ne yɛ continent yi hanom. Yɛ add value to it a, deɛ ɔno nso wɔ na ehia yɛn no, yɛne no atena ase bra. Yɛhu sɛ saa nneɛma yi mo ma yi mo pɛ paa, mo yɛ paa. Yɛyɛ hanom no, yɛyɛ bi, yɛdeɛ no koraa ne quality no egyina so sei as compared to wiase deɛ no, sei ne sei na teɛ. Yɛde value aka yɛ deɛ no, nti yaba sɛ mo nneɛma wei yɛhia, yɛbɛma mo a percentage of yɛ nneɛma yi sei, na mo nso mama yɛ percentage of mo nneɛma yi sei. Kwame, ne agye ne nti aba. Ɔkɔ yɛ barter. Na sɛ still a barter kora na egu so Ɛbɛboa yɛ no. paa. Kwame, barter kora na egu so yɛ Anka ɛbɛboa. because barter no, sika yɛ kɔ ne yɛ de a yɛ Kwame. de kɔ trade. Dabi, yɛ de wei dabi, ɛno yɛ purchase no tɔ. Ɛna mi kyerɛ sɛ Yɛnyɛ somehow barter. somewhere ɛna so yɛ What you are suggesting is best. Yɛnyɛ barter, ɔpanyin, nkɔma yɛ yɛnyɛ fans a barter, asɛ. nkɔyɛ yɛ fans a yɛnuru hɔ mesrɛ Ah, saa yɛnyɛ adwene barter na saa adwene yɛnyɛ kɔ anim. ɛnya ma ɛnya ma yɛ ha. Ɛnyɛ ma yɛ mpanyinfoɔ Dabi. tirim. Ah, maame kɔ ahoma so na anɔpɛ yɛni nkɔmmɔ. Yɛwura Joseph Mensa, Ashanti Regional Chairman for PROTOA. Ɛda chairman, maakyɛ. Yɛgya. Chairman, mpom te sɛn? Nyame dom, na nso te sɛn? Nyame adom. Ah, anɔpɛ fu a ho nsɛm na ka mo anaa, chairman? Yɛ network yi o. Yee, ɛsɛ sɛ deɛ yɛ Mpakyɛ. Na mebusa sɛ anɔpɛ fuel no ahyɛ ase ɛka mo? Bebree nyinaa brɛ. Ah, ɔka bebree ana ɛyɛ ne sɛn no? Mpakyɛ sɛ. Ɔka sɛ bebree ana ɛyɛ ne sɛn no? Ɛɛ, ɛboɔ no a ɛrekɔ soro no, anɔpɛ mi a menyam tumi deɛ meyɛ menya no deɛ sɛ me ne me bɛkasa mpɛ sɛ yɛkasa wie ansa na mafita. Ɛhɛn, but me nkɔlaa no bi afrɛ sɛ fuel no ɛkɔ soro, yɛnyɛ dɛn? Ɛnam sɛ ɔmo nya abotrɛ ɛne sɛ mo de afrɛ a mokɔ nkyerɛmu afiri me hɔ yi. Ah, na chairman, ɛno saa no sɛ sɛsɛi sɛneɛ ɛnyina faako ɛwɔ mu a na aba ɛwɔ mu a na ɛkɔ so no, ɛkɔba saa mobɛyɛ mo adwene sɛ mobɛto mu kaa sika yi mu? Oh. Nokwasɛm ne sɛ, memfa saa kwan so nkyia w'atiefoɔ ne adraivafoɔ a wɔresi kaa de reboa ɔman no nkɔsoɔ nyinaa. Nokwasɛm nie, sɛ meyɛ Regional Chairman na yɛn nyinaa yɛdi mmara so wɔ ɔman mu na yɛboa ɔman no nkyekyereeɛ no, ɛbɛyɛ den sɛ yɛbɛfiri yɛn pɛ mu na yɛde mmara ahyɛ yɛn nsam sɛ yɛto kɛseɛ mu. Na mmom no, ɛkɔ ara kɔduru baabi a ɛbɛmee a yɛne aban no bɛsi nkonnwa na yɛde adesrɛdeɛ ato n'anim sɛ ɔmmoa yɛn na yɛn nso yɛmpagya sika no mu. But seesei a ɛnnyina faako deɛ, ɛyɛ dɛ ne a yɛnim sɛ kakra san bɛkɔ so. Nti nka yɛ deɛ yɛn mpaebɔ ne adesrɛdeɛ ne sɛ ɛbɛgyina faako na sɛdeɛ ɛnkɔfa ntɔkwa mma yɛne yɛn passengers ne yɛn drivers ne yɛn matefoɔ ntam no, yɛn nyinaa atumi adi yɛn ho ni. Passengers no nso ka sɛ mmerɛ bi aduru sɛ mobɛtum mobɛte so no moante so. Ɛnsɛ sɛ akɔba saa sɛ abɛhyɛ mu asquare. Ɛnyɛ nokorɛ da, sɛ passenger bi kaa saa a ɔmma no exactly time anaa moment anaa bosome koro a ɛkɔbaa saa because Ashanti region deɛ mekae paa sɛ Regional Minister ne Mayor ka, Mayor koraa frɛɛ 24 unions no nyinaa wɔ ne office ka kyerɛɛ sɛ wɔsrɛ yɛn yɛmmra fam. Ampa yɛbaa fam saa berɛ no, spare parts foɔ yɛn yɛkaa sɛ wɔn nso mmra fam, wɔn amma fam, wɔn deɛ wɔn gyinaa mu ara. But yɛn yɛtete yɛn kaa sika no so. Sɛ baabi foɔ ante so deɛ a, meka nokorɛ akyerɛ wo sɛ most of our drivers no deɛ unions no nyinaa yɛtetee so. Mm. Ɛduru baabi a na mo mo mmeranteɛ yi wa w'ani tua ebi yɛ stubborn kakra na wɔn nha adwen na sei na sei. Afutuo bɛn na ade ma wɔn? Nokwasɛm ni, sɛ woyɛ driver a woyɛ under union, wowɔ union mu nko ara deɛ a, megye di sɛ saafoɔ no nyinaa mmara bɔ wɔn ho ban a, wɔnni tumi biara sɛ chairman mmaa kwan sɛ yɛnye sɛfoɔ anaa sɛmfoɔ a a yɛn ani agye sen sɛ aban no de ama yɛn sɛ yɛnnye a, wɔbɛtumi agye saa. Na mmom no, meka biribi kakra wɔ ha. Yɛn nkurɔfoɔ a wɔbɔ waawaa da biara yɛaka ho asɛm a wɔntie no, wɔnhyɛ mmara biara ase. Deɛ wɔpɛ na wɔdeɛ. Ɛba saa a, ɛma yɛn yɛn nkwadaa no a wɔarɛgye sɛ wɔwɔ station mu no nso so hunu sɛ, sɛ wei mo nhyɛ mmara ase, wɔn nso gye boɔ bi a wɔn pɛ a, ɛna wɔn nso bɛfiri station akɔka waawaafoɔ no. Nti aboa ma seesei waawaa no kɔ ara na ɛkɔ soro. Ɛno nti no, mɛtumi aka asi me ti asika sɛ, sɛ union bi mu driver bi ɛregye sika a ɛnni ho kwan sɛ ɔgye ɛwɔ station ɛyɛ loading point a, mennye nni sɛ saa driver ni no yɛde ne ho bɛkyɛ no saa. Enti mɛtu fo sɛ, sɛdeɛ yɛakɔmpɔto yɛn ho na yɛde obuo ne anidie ma yɛn mpanimfoɔ ne sɛbe yɛn passengers no a yɛdi yɛn ni no, yɛnkɔ so nnyina mu na yɛnnom nsuo nkyɛn ɔpɛ. Na yɛn nuanom a wɔbɔ waawaa no, sɛ wɔtie me nne anɔpa yi a, wɔresɛe adwuma no. Wɔde fee ka unions no ho. Obi maa n'ano so ɔsɛ adrabafoɔ, adrabafoɔ. Wɔn nso deɛ wɔn nhyɛ mmara biara ase, wɔn yɛ deɛ wɔn pɛ. Nti mɛsrɛ wɔn sɛ wɔn retie a, wɔn nnwene ɔman no nkankɔ ne am ɛɛ ankorankora yieyɔ mmom sene sɛ yɛbɛdwene yɛn ankasa yɛn yieyɔ a yɛbɛfa pɛsɛmenkominya kwan so sɛ yɛrepɛ yɛn ho anya. Ɛba saa a mfasoɔ biara mma so mma yɛn. Wei ne afotuo a mɛtumi de ama me nuanom adraivafoɔ anɔpa yi. Chairman, adeɛ a ɛya paa ne sɛ yɛn nyinaa yɛtɔ fuel wɔ baabi faako, yɛn nyinaa yɛtɔ the same price, na ebi mo deɛ di mmara so, na ebi deɛ ɔse me deɛ me ne union biara, nti deɛ ɔpɛ na ɔyɛ no. Eh, with the experience a wanya no, wohu ne sɛ anka yɛyɛ no mmara anaa nhyɛ sɛ obiara a ɔtwi hyɛn biara no ɔnyɛ under a union a, nka ɛbɛboa yɛn atu saa nnwuma yi ase. Me nua Yehowa nhyira wo. Ɛm sɛ ɔman yi mu no ɛɛ yɛwɔ mmara bi wɔ hɔ saa o a wɔn paase LI 2012 ɛwɔ parliament under traffic regulations no. Ɛka no pefee sɛ ansa na nka DVLA bɛma wo number plate a wa register sɛ commercial vehicle no, na wo belong to union or association anaasɛ company. But Ɛnɛ no ɛdeɛ na yɛhu. To A agu wo mu. na atɔ ne kaa ɔkɔ wakɔ wakɔ register ne kaa ɔpɛ a ɔmfa mma union biara mu because mmara no san kaa sɛ yɛwɔ freedom of association. Na saa freedom of association no ɛnte aseɛ sɛ Ashanti Region yɛwɔ unions 24 yi emu wɔ biara no wobɛtumi akɔdwɔn. Yɛnkaa sɛ ɔkyɛ tena union baako mu. Ɛno saa aborɔfo no mu deɛ menim sɛ bi a yɛwɔ nkyerɛkyerɛ foforɔ de ma local government no. Mayor na ɛda ano mpepee menim sɛ mayor bɛboa yɛn a na ɔbɛsɔre agyina a sɛ yɛn nso so unions no yɛbɛsaa n'akyi firi sɛ ebi ka yɛakyɛ. Saa mmara na ɛwɔ hɔ sɛ wonni union mu a wonni ho kwan sɛ wode kaa si kwan so sɛ wofa passenger, but DVLA abu n'ani agu so. Local government no nso no ɔno nso so abu n'ani agu so ɛna obiara kɔ kaa ɔsi ne sɛdeɛ ɔpɛ, ɔgye boɔ bi a ɔpɛ. Nti ɛma yɛn yɛ ho kyerɛ yɛn. Nti saa mmara no ɛnyɛ afei na ɛbi a yɛbɛka ho asɛm sɛ mmara ɛwɔ hɔ. Law enforcement no na wɔsɔ ɔmo enforce law no na ɛyɛ adwuma. Chairman, anɔpɛ ma yɛn ase na in the subsequent days no yɛahwɛ deɛ esuo ɛde bɔde ahaban no kɔ akɔtwere wae. Meda ase, yɛwɔ nhyira wo. Yɛwɔ nhyira wo so. Yɛwura Joseph Mensa ɛyɛ Ashanti Regional Chairman ma PROTOA. Anɔpɛ wote ne nka sɛ drivers ni bi ahyɛ aseɛ na wɔn di nkɔmɔ paa mo mo the voices of the drivers na ɔba ahyɛ aseɛ di nkɔmɔ paa na ebi ka na sei ɛba saa pɛ, Kwame, people want to take it as advantage na wɔn ahyɛ aseɛ yɛ deɛ wɔn bɛyɛ, but ni bere adeɛ no, Kwame, wobɛhu sɛ ɔno nko ara koraa no ahyɛ aseɛ no increase price no. Wabere a union no koraa nyi to mu nfa price ma abɔnten. Ɔho ɛ ɛ ɛha adwene o, ɛha adwene papapapa nso sɛ ne yɛte so titiri nso a- Ashanti Region foɔ brɛ paa, brɛ paa. Ashanti Region, Greater Accra, ɔmo brɛ paa wɔ saa adeɛ no and ɛyɛ worrying wɔn. Very very, Kwame. Ɛyɛ very worrying. Na wonim adeɛ baako a yɛ a ɛyɛ a medwene ho a mente aseɛ na ɛyɛ ma awerɛhoɔ de ma drivers foɔ no sɛ the way ɛtɔ da wɔn treat passengers no, wɔn werɛ fi sɛ passengers ni hɔ a, wo driver no wo wonya wo sales for the day o. Wɔn werɛ fi sɛ passenger na ama mɛforo car na sɛ deɛ da bi a wɔn ano yɛ a yɛ akɔtɔn kɛɛ kɔtɔn kɛɛ obi akɔtɔ ne car, wo wonya adwuma nyɛ o. Tɔda sɛdeɛ wɔn si kyerɛ wɔn ho kasa passengers ho tantantan no, tantan nkanka mate foɔ no, Kwame, wɔn na wohu wɔn a sɛ ɔyɛ kobɔɔro sɛ nso ɔyɛ den o, sɛ kobɔɔro sɛ den o. Kwame, ɛyi mframa no nso fa wo so a, Kwame, hyehyɛhyɛ wɔn anum kasa ya. Kwame, wɔn anum kasa tantan, ɔka asɛm de kyerɛ wo a wɔnhwɛ yie a wobɛnu wo ho koraa sɛ kɔtɔɔ deɛ, kɔtɔɔ deɛ na ɛde kuro bi so ɛmaa tricycle hyɛ aseɛ sɛ ɛyɛ adwuma. Kuro no nso ayɛ tantantantan. Ɛnso so at the end of the day no ama most taxi drivers foɔ na ayɛ jobless. Agyi bebree adwuma afiri wɔn nsam. Places bebree ɔkɔ kora wohu ayi taxi. Kwame, hwɛ, ebi ani o, wɔn sɛ first na taxi driver sɛ wɔkye no drop a ɔnya bɔ bɔ a ɔka wɔn ti so. Ɔda bi ɔmu akora. Ese sese wɔn adwuma no te sɛn? Wɔn sɛ tete kɔ. Ɔmu akora. Wɔn sɛ tete kɔ a ɛ ɛ asɛ sese mɛka sɛ agu a ne sɛ sɛ amanfoɔ mpɛ taxi. Woba nkanka Ashanti Region ha, amanfoɔ mpɛ taxi ne fo. Wobɛhu sɛ ɔfo a trɔtrɔ ne pragea, trɔtrɔ ne pragea ano kasa nti wɔhu ɛne. Kwame, taxi no nso so ɔgye wo bo a ɔmfa wo ho, ɔkyagye wo sɛ wom wobɛfo afo womfo a mɛmfo. Ɛnɛ prageafoɔ mohu sɛ moayɛ saa ma ɛnɛ yɛka ne sɛ trɔtrɔ drivers pragea moayɛ saa ma ɛnɛ aban procure buses a wɔde ba. Kwame, sɛ buses yi ba a na amanfoɔ ɛmfo mo kaa yi o because of mo suban a mowɔ mu, mo ano kasa a ɛɛtan ne nsɛm fi ne nsɛm yaayaaya a moka de kyerɛ amanfoɔ. Ɛyɛ 10 cedis wɔmfo ase, ɛyɛ 10 cedis wontua mɛmɛfo wopɛ akɔtɔ wo kaa kasa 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 tantan sei, forgetting sɛ ɔni hɔ a wɔwɔ kaa no ɛntu nkɔ antu nso a wontumi nyɛ sales. Woanyɛ sales nso a wo nso wonyɛ deɛ wobɛdi. Nti nipa no wɔ hɔ sɛ wo Wobɛnya wo sika na wɔnya biribi adi, na ɔno nso wowɔ hɔ sɛ ɔno nso bɛtumi, wobɛtumi aboa no de no akɔ akɔduru baabi a ɔkɔ. Na woyɛ kasa fi, kasa tantan, tɔɔ kaa, tɔɔ kaa na ɔkɔtɔ moto, kɔtɔ kaa sɛ wɔlose passenger o. Oh yes. Wɔlose passenger baako. Mom yɛnsua kasa no. Yɛtu mu nso a, yɛhu kwan a yɛbɛfa so ne passengers akasa. Oh, yɛtu mu o, ɛnora na ntumu no baeɛ, wɔn de tu mu seeseesei, nti wei deɛ mesrɛ mo, ɛnyɛ me yɛ, ɛnyɛ me pɛ sɛ me ara mede gye saa sika no, na mmom yɛtu mu. Baako ame, ah, yɛtu mu dadaada de, ei, mempɛ sɛ mɛ repeat saa wɔn nkasaeɛ no bi ɛwɔ ha sei. Mempɛ sɛ mɛ repeat bi koraa wɔ ha no sei. Kwame, ɛɛtan, ɛɛtan. Nti yɛsrɛ wɔn, unions no, Protoa, GPRTU, Kwame deɛ ɛkeka ho bi ne deɛ ne me werɛ fi, but saafoɔ no, mo ne mo drivers no nkasa, mo ne wɔn nkasa, at least mo nkyerɛ wɔn sɛ nipa no bɛtena kaa no mu na sɛ yɛato buo no mu koraa no a, hu kwan a wobɛfa so akasa akyerɛ nipa no na n'akoma atɔ ne yam. Ɛtɔ da nso na Kwame, ɔpa wo kyɛw na ɔka sɛ, oh, menim sɛ moatum, mesrɛ wo, mesrɛ wo, wo deɛ sɛ ɛyɛ 5 cedi 50 pesos a, mennim, me sika aka me ho yɛ sei, menni 50 pesos. Yɛ a mo nso monte aseɛ, because passengers no, Kwame, wɔn nsesa bebree ka trɔtrɔ drivers foɔ yi ne mate foɔ yi nkyɛn. Wɔn ka ho na passengers yɛasua sɛ sɛ ɛka no 10 pesos, 20 pesos koraa, Kwame, ɔde ɛne bɛgye. Ɔbɛka sɛ akyenkyen afama no because onim sɛ ɛnɛ wafo ne coins aka mu wanye, adekyeɛ wafo ne coins aka mu wanye, but the next day ɔba abɛfo obi deɛ no na ɔpa kyɛw sɛ, oh, ɛ ɛ menni coins sɛ de sɔ so, instead sɛ ɔbɛgye atum no, wobɛhu sɛ na akɔ akɔyɛ ɛyɛ asɛm foforɔ, kasa tantan ne kasa fi na ɔka de akyerɛ passenger. Nti ɛno na wɔn a wɔn asua no. Ti yɛsrɛ passengers no nso, yɛreka nso no, yɛnya mo hɔ, mo nso mo mu bi nso deɛ, mo su ne mo ban ne mo ne yɔ wɔ kaa no mu nso deɛ, Kwame, ɛɛtan ɛɛtan. Ɛna mi deɛ mi ɛna mi mi ntua deɛ ɔbɛyɛ, wontumi nyi mi nsi. Ee, Kwame, saa ni ɛden no bi no ano ɔden. Yɛsrɛ mo, wonni bi a, wo nso hu kwan a wobɛfa so akasa kyerɛ mate no, ma ka asɛm a ɛbɛka n'akoma, ɛbɛtɔ n'akoma so, asɛm a ɔbɛnya nteaseɛ wɔ mu. Nkɔyɛ kasa denden, kasa gyengyen, kasa fi, dabi. Pɛ nyansakwan bi so ka kyerɛ no na ma no nhunu sɛ wo ho akyere wo, ɛyi coins no a ade bɛsɔ so no bi nni hɔ, nti wopa n'akyɛw na ɔno nso nte ase, ɔyɛ nipa, because ɔno nso ne kaa no nso nni hɔ a, wo nso wontumi nkɔduru fie because wonya ntɔ wɔ ankasa wo kaa, wontɔ waa wo moto a waa wobɛka sɛ wobɛtwi de akɔ. Pa n'akyɛw na ɔno nso nte aseɛ, na ɛnyɛ kasa dɛ ne kasa ɛbɛka akoma na nneɛma asi ne kwan mu. Kwame. Ɔbɛni. Anɔpa yi daa deɛ ti a yɛamfa abadwafoɔ amani na wɔ sɛ yɛde FDA foɔ edi nkɔmmɔ. In fact, Food and Drugs Authority yɛ establish abɔ adwuma about ɛkɔ 2 decades ni, 20 years, because sɛ ɔhwɛ time wɔn establish around 1997 a per the act I gave you birth, Public Health Act, na Act 2020 2012, Act 851, it give you birth to ɛyɛ Food and Drugs. Na Kwame, there have been people who have served. Mekae paa those days, kɔfoɔ mu ɛde wɔn ho to hɔ ɛma ɛyɛ ɔman yi sɛ wɔn hwɛ sɛ nneɛma bɛ ɛbɛ ɛbɛkɔ yie. Mekae Mrs Delacey, Mrs Delacey Mimi Dako, saa maame no bɛbɔ mu aa 2017 mu hɔ nom a. Now Professor Opuni anan baabi a ɔyɛ kyɛ a, Kwame, wonim sɛ ɔno sese ɔba abɛtoa so ba, meka asɛm bi akyerɛ professor. The Food and Drugs Authority, yɛ give birth to it under the Public Health Act. We are not seeing the relevance of Food and Drugs Authority. Adwuma a ɛwɔ sɛ Food and Drugs wɔyɛ no, I am not seeing it, ne titiriw in Ashanti Region. Ɛkame ayɛ sɛ nsɛnhunu bi abɛkɔ so na ɛfa aduane ne drugs ho a ɛfiri Ashanti Region. Professor Opuni, ma w'ani mmra Ashanti Region yie paa. I don't know what the team of FDA is doing in Ashanti Region. Nipa bɛwu, nipa bɛnya nkwa. No wonder sɛ nanom Komfo Anokye Teaching Hospital de baa sɛ sɛ ɔhwɛ yadeɛ a ɛkɔ so paa, ebi te sɛ kidney ɛne yadeɛ a ɛkɔ so, hypertension ɛkɔ so kɛseɛ naa bebree na gyina Ashanti Region. Nnuro ne nneɛma a yɛtɔ a ne nyinaa yɛtua nkurɔfoɔ ka sɛ ɔmbɛyɛ watch dogs for us, and people are being armchaired. Mpanyinfoɔ a wɔwɔ kurom hanom ana biribi fun bi a no tɔ. Kevin, momfa wei no to so. Nanom deɛ na ɛbɛsi yɛ no, Food and Drugs wɔ kurom sɛ monam mmɔnten na moyɛ surveillance a, moyɛ proper monitoring a, some of these things, it will not enter in Ashanti Region. Check the records na hwɛ nneɛma funu a ɛkɔ so ɛfa yɛn nnuane ne yɛn nnuro ho. It's in Ashanti Region. Infiltrations a ɛba mu nyinaa, Ashanti Region. Ɔbɛkɔ yɛsɛ mu bi a asɛe a abɛwura system, Ashanti Region. Nnuro a ɛni sɛ ɛba public a aba, Ashanti Region. But mɔdwuma no a yɛka sɛ mo mɛyɛ no, which was sanctioned under this act no, we are not seeing yɛn hu no so mfasoɔ ne titiri paa in Ashanti Region. Adan na ɛba sɛ now, if you check the act, the 2012 Act, Act 851 now, they have to provide and enforce, Kwame tie, provide and enforce standard for the manufacture, import, export, import, export, import, export. Kwame, yɛwɔ hanom a yɛhu factories and places a yɛbɛkɔ factories no wɔ hɔnom, yɛhu sɛ factories no yɛ ade bɔne, but it's in the market, all because sɛ panyin bi te ne office, ɔnyɛ n'adwuma yie. Panyin bi ada ayɛ armchair panyin na ɔte ne office, and people will not say. Amanfoɔ tumi nka saa nsɛm wei. Yɛnka no krankyɛ Ashanti Region FDA foɔ sɛ adwuma na ɔmo yɛ no, Professor, tie ne tie ne yie. These people are being paid by the taxpayer and they are supposed to render service to us. Wàá sɛ nneɛma ba na ɛde nneɛma aba kurom na kurom ayɛ saturated ne yɛsɛ bra na bɛdi nkɔmɔ na amanfoɔ akoma mma wɔn yam na yɛ fraud, and you are giving excuses a deɛ aka kyerɛ mímí nkwantabisa ne sɛ ɛsɛm a yɛka no, it is true. However, nye nnura nko na yɛde frɛ wo. Owó kurom a fa ɔn deɛ fa n'asɛm to nkyɛn. Kwame, ɔn kura no kura deɛ ɔn deɛ, don go there nyame efiri n'ano ana yɛka kyerɛ sɛ they have been nkurɔfoɔ a wɔn nua from the manufacturer. Allege allegations ɛkɔɔ so sɛ even plantain chips, ɛnneɛma nkurɔfoɔ deɛ. Kwame, ebi wɔ hɔnom a ɛyɛ education that we have to give to the public. FDA foɔ bɛkyerɛ sɛ wei o de yɛ wei a nsunsuansoɔ nie, because this act was established, this institution, authority, Food and Drugs, you are an authority on your own. Nti so obi manufacture adeɛ, sometimes sensitization is very important, and they know it's part na asɛm ba na bra na public nya education, and you are giving excuses and you expect me to be quiet. Me, I'm not that type of journalist. I am not that type. No, not at all. Mɛma room to operate, but me sɛ w'adwuma no a woyɛ no nte aseɛ ya, then I will tell you say what you are doing is wrong. Professor Opuni, sɛ woahwɛ agya no bɛforo aba soro because Ashanti Region fo ogu w'anim ase. The Food and Drugs Authority in Ashanti Region, I'm not seeing them well. With the greatest of respect, I love Director no Hanupa. He's a very nice gentleman, very nice gentleman. Ɔmɛbusua man ka mepɛ, but n'adwuma no ɔyɛ no, mehunu so adan na Ashanti Region ko a adan, because the Food and Drugs for ɛ collaborate well with the national security a aka nneɛma bi wɔ anka nti in Ashanti Region. We have been in other regions a yɛn ho sɛ it's been done and it's working. Your office is not there sɛ amanfo ba bɛyɛ registration kwan a ɔnam agye sika di wɔn nkyɛn o, which we know. Then in appropriate time I will discuss that. So if obi dwen sɛ yaba bɛ pampa no ne yɛ deɛ sɛ ɛba bɛfa n'akyi a, hwɛ deɛ akɔ so wɔ dwom. Are you guys telling me sɛ mo nkɔ dwom nkɔ di dwa, sɛ mo deɛ mo adwuma no kora na mo yɛ a, mo nkɔ dwom nkɔ di dwa? And we are here. Mo mo kɔ nso a mo nte nsɛm mo nte. And we are here and see, looking at all these things. Kwame, around rent control for buy You see the number of people a Ne calls a kɔ na kɔhwɛ online. Ɛnɛ korɔ mo da so frɛ. Kɔ na kɔhwɛ online. People that are calling, ɛkyerɛ sɛ nkurɔfoɔ hia mmoa. And when you call them, ɔmo bɛ kyerɛkyerɛ nneɛma mu. Nkurɔfoɔ, ɔmo hia solutions, they have started helping them. Ananom PRC foɔ by ɔmo bɛ kyerɛkyerɛ mu, nkurɔfoɔ te ɔmo ase. Ɔmo a ɛwɔ so ɔmo frɛ, they are doing well. ECG foɔ, Food and Drugs Authority ɛyɛ ayɛ lazy too much in Ashanti Region. What is Food and Drugs Authority doing in Ashanti Region? Masa, adwuma no nyɛ kootu hyɛ ne tie bɔ nko aho. I am telling you this. Me yɛ dwomni, me kɔ dwom paa, so I know. Obi onim biara nim me yɛ direct sales. Nneɛma ɛkɔ so wɔ dwom no ɛtan ah. Na kwa me a menyɛ expert, me a ayi act biara nkyerɛ me deɛ mɛyɛ, menim sɛ nneɛma bi kɔ so wɔ hɔ a ɛnyɛ. Na wo a woyɛ professional, you are not seeing sɛ nneɛma ɛkɔ so wɔ ɛwɔ dwom no yɛ nneɛma a ɛtan a, then what are you telling me? And you are being paid by the taxpayers' money. Eti yɛ maame mo, ɔmo nyɛ ɔmɔbɔ sɛ mokofoɔ ne samfoɔ, nkurɔfoɔ bɔnni bi ɛyɛ nsɛnhunu nti ɛnɛ nipa kakra ɛyɛ plantain chips, wɔn di nsɛnhunu nti afɛte bebree. Ɛso saa nkurɔfoɔ yɛ anea twitwa wɔn tax de tua mo ka. And FDA, you are there. FDA foɔ te hɔ, mo ayɛ anumum nsɛmum. And your duty is to protect the public health. You cannot protect public health, but Health. public person deɛ obedi. Yes, your duty is to protect the public health. Masa. But you are not protecting the public health because Kwame, wohwɛ, just like you are saying, Awurade na ne wohwɛ Nyankopɔn. nnuane, nsuo ne n'asefoɔ a Awurade na ewura ne system Nyankopɔn. no mu, ewura market no mu, especially in Ashanti Region. Kwame, mi ni wo mienu ɛyɛ yɛ ni mu sɛm, yɛ ni tua mu, yɛ ni gyina mu, yɛ hunu bi sɛ ɛkɔ so, amanfoɔ edi epira, ewu na yɛnte hwee, nothing. Kwame, before you see Food and Drugs Board so ɔmo yɛ adwuma no, ne bi obi yɛ advert wɔ ɛyi radio so na ɔbɛte sɛ ne product no ɔmo register yɛ ansa na ɔba abɔnten. Ɛhɔ nom de gye fans. Ɛhɔ na mo ba bɛyɛ adwuma. Where are you? Tɛma nipa no yɛ Mese. production no, ɔde ba abɔnten no, na mo wɔ he? Food and Drugs Nti mo foɔ monitoring team na ɔmo wɔ he fa? Ɔmo ni excuse bi aso mbɛka sɛ bi a ɛɛ ɛ ɔmo wɔ inadequate facility and then workers. Kwame. Hwɛ, meba okɔ most of the institutions ɛwɔ ha na me compare NCC mo, me compare food standard for nso mɛbɔ ɔmo so dako, me compare saa nkurɔfoɔ no nyinaa, mɛka sɛ nkurɔfoɔ a ɔmo nkyerɛ ɔmo pɛ ɔmo office ne ɔmo cars ɛyɛ FDA foɔ. So ɔkɔ institutions ne authorities ne bi a, cars a ɔmo use kora yɛ asɛm. Oh yes. Mo ni issues kɔrɛ control kɔrɛ kaa fanfun bi a n'anum de bɛ si ha. Ɔmo ni budget for mo FDA sika. FDA for registration, kɔyɛ registration of drug, wɔnim sika ɔmo gye o. Ɛnyɛ nkyɛnkyɛn deɛ no o. Allegations a ɔno kora kyɛ sɛ ɔkɔ a, bribe ne corruption ɛkɔ so paa Ghana ha kɛseɛ no egyina FDA. And Kwame, you see, there's one aspect a FDA for me who say Ashanti Region ɔmo nyɛ market surveillance. Na mo te hɔ mmerɛ bi mo Kwame, se saa market surveillance mɛso no. Pastors nyɛ nsa advert, mi ɛ mɔ nsa advert ɛyi time wei. Ani. Ɛna man radio station bebree Ani. gu yɛ mo nsa saa time wei. Meanwhile, social media ɛwia kora ne ɛbɔ ada na mo control saa space Kwame, no. maame mi sɛ ade yi the sɛ- the current youth ɛba no, they are on social media a lot. Etu wo kɛkyɛm sɛ wa stop mu obi mu nsa advert because nkura ne bɛhu na yɛ ho billboard si hɔ 24 hours. Nyansa paa ɛwɔ mu yɛ deɛ hin? Nyansa ɛwɔ mu yɛ deɛ hin? Billboard si hɔ 24 from morning to evening. 24/7. Nkura no ɔmo Nkura no kenkan read. kyɛn biribiara. Ɔne. Wokɔ social Ɔkɔ media school, ɔbɛba saa bɛkan. stars yi a mo kɛn ɔmo ayɛ LPM so so Ane. baawo sɛ mo a ɔmo no radio so, Mo a ɔmo no mo a ɔmo no radio so, TV mo a so ɔmo no sɛ TV eight so. Nyansa ɛwɔ mu wɔ Ɛne deɛ he? yi. Nyansa ɛwɔ Na mu billboard ɛwɔ no nso he? esi hɔ no ne deɛ yi. Na mo te kurom hanom. So you see. Hwɛ fɛduro, hwɛ beans pɛ nipa ɛtɔn ama nipa. Hwɛ beans, hwɛ beans a nipa mo tɔn ama nipa. Hwɛ screen so na ɛsɛ deɛ mo hu yi ne nko a mesi. Even ɔmo kura na yagye Food and Drugs agye ɔmo atum no, Kwame busu ɔmo sɛ consistency wɔ hen? Ɔmo ɔmo deɛ ɔde bɛkyerɛ Food and Drugs gye tum no, the ingredients nneɛma ɔde gum no ana ɔde kɔkyerɛ eduru baabi sika dodoɔ penti wate so. Busa Food and Drugs sɛ periodically ɔmo kɔ kɔ kyɛkɛ ana ana nkurɔfoɔ wu because say Food and Drugs for ne titi Ashanti Region. Kwame, that's where This the is to Ashanti that's where region. the market surveillance ni bɛn mu no. This is to Ashanti region. Saa question ni sɛ market What is the surveillance meaning of ɔmo this? yɛ ɛni ɛwɔ hefa? Monitoring na ɔmo yɛ ɛwɔ hefa? Nti Mo ka ɔmo sɛ tí yɛdi ɔmo agorɔ si kurom a. mmɔnten so kɔhwɛ sɛ nnuane a egugu market, nsuo a ɛwɔ market, drinks a ɛwɔ market, deɛ amanfoɔ tontɔn wɔ market no, ɛyɛ ade a ɛyɛ approved efiri FDA sɛ nipa betumi aconsume anaa? That market surveillance, do they do it? That's the big question ní a ɛwɔ fam a Kwame wọ́n sì ebisa anɔpa yi. Wɔn market surveillance wɔn yɛ wɔ hefa? Mese They nkɔfoɔ asɛ- baako a wɔn di awu paa, wɔn di awu wɔ kurom a yɛ ɛyɛ FDA foɔ. FDA, yes. Kwame, onim sɛ The only act. Bleaching na ɛkɔ soɔ. Ɛto kɛseɛ aduro a wɔn tɔn. Oh. Saa nneɛma nyɛ wɔ sɛ Food and Drugs ɛ ɛ authenticate ansa ne atɔn. Oh, Kwame. But how many times na yɛ ni kurom a ɛmanfoɔ tɔn kɔte kɛseɛ aduro, Oh. ɛto kɛseɛ aduro mo Oh. kyɛm anɔpɛ? Oh. I will speak it as it is. Oh, Kwame kanaka. Na oh. mo te hɔ, Food and Drugs fo mo te hɔ. Oh, ne nyinaa yɛ ɔmo adwuma, and the reason Ne titiri Ashanti Region. The reason titiri ti a Ashanti Region. That market surveillance no, hey, Kwame. What is this? Almost this country, adeɛ bi a ɛbɛba system no mu biara, ebepie wɔ Ashanti Region. Adeɛ bi a ɛbɛba system no bia, because ɔmo ni sɛ ɔmo hu sɛ sɛ- Ashanti nya gye tum pɛ, Ghana gye tum. Ɔmo ahun sɛ FDA wɔ ha yɛ weak. Ɛna mi ka no. Ɔmo ahun sɛ FDA na ɛwɔ ha no ɛyɛ loopholes weak. No da hɔ, loopholes no da hɔ, tí wɔn nim sɛ Ashanti Region nya gye tum pɛ, market na fa, market na blow, because FDA is weak Wodeɛ in the Ashanti Region. Wodeɛ anɔpɛ yi Wɔ market ebi a surveillance wɔn bɛka ni sɛ ebi a adwuma. meboa maame mma etie fo mfrɛ Ah. Sɛ sɛn na ohu nneɛma a yɛtɔn no ɔmɔnten no, ɛnanom deɛ yɛde kɔma afa sɛ aduro ne to so deɛ wɔn de kɔma yɛ national security foɔ adaworo ma national security foɔ intelligence wɔn peke yɛ national security intelligence wɔn peke na ɛma nipa ngu yɛ kɛkɛ FDA foɔ nkɔ a kɛkɔfoɔ anum owuwu. Anka adwuma nsa. 0548931931, 0548931931. Barbara ma peke kɔɔ so ma mi mi ni time koraa. 0551931931. Nnuane a yɛtɔn ne mmɔnten, FDA foɔ adwuma a wɔn yɛ a mese nanom aduro yi paa, aduro wei kyɛ sɛ FDA foɔ ɛnho, if not by the grace of God. Kwame, mo peke kɔɔ so ma mi, I don't have much time. Yɛn ti atie foɔ no, what is happening in Ashanti Region? What is happening in Ghana? FDA foɔ mo wɔ hɔ. Hello, good morning. Hello. Ɔpɛnyin maa kye wodin, baabi afirifiri. Ìbàtọ́ mi kasa fi bi si ìdíyẹ sẹ́ni kò sí mẹ́rin. Good, ɔpɛnyin, yɛn ti anɔpɛ yi. Asɛm a mo kan deɛ deɛ no serɛ paa. Sɛ ɛto aduro no, ama yɛ sɛ sɛ ɔba wo da sɛ wohim no de. Wɔn asɛ no koraa, ɔbɛhu akora asɛ tete ne ho baabi akɛse akɛse akɛse. Ne nyinaa firi ne na ɛda ne nkyɛn. Food and Drug Board foɔ da hɔ. Ɛhɔ. Jojo ya mo kan. Yɛsi yɛ num anyɛ yɛ ntete. Jojo wadi millet ne kadi kɔ abɛ nyinaa. Nsɛ sɛ mo san wɔ hɔ ayɛ. Ɛ Ghana mo nhwɛ mi yɛ no. Ɛyɛ serious, ɛyɛ serious paa, ɛyɛ serious. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Ɔpɛnyin kɛse, odin, baabi afirifiri. Mepɛ sɛ fake mu aseɛ yɛ a nua FDA asɛm no awerɛho. Ah. Wonim sɛ Facebook mataade wɔ mataade na mebisa Ah. sɛ nti ɔmo nti ɔmo nte kurom anaa ɔmo ntɔ aduane wɔ dwa mu anaa? Ah, nwanwa. Adeɛ yɛ anigye no, adeɛ anigye sɛm bi wɔ hɔ na wonya wonim yɛ no. Wonim anigye sɛm no? Aha. You can never run sɛ wontɔ sɛ aduane no bi nni da. President o, Dabi. minister o, Food and Drugs Board o, standards o. Yes. Ɔmo nyinaa bɛdi sɛ aduane bi, ɔmo nyinaa nso bɛwu aka yɛn ho. Because aduane no sɛ ɔmo asi ayɛ no sɛ hwɛ ntoosi o, biribiara yɛasɛe no. Yɛn a yɛsi yɛntumi nyɛ bi, deɛ ɔmo de ba nso a yɛsan ma ɔmo de ba a na ɔmo asɛe. Ndwuma yɛ maame no, adwadifoɔ maa na mímu sɛ ɔmo yɛ tourist o. Ha. Hwɛ esu baako bi ma ndwuma ɔmo de ɛde yɛ no. Ayi. Wɔte kwan mu na su bɛn kasa a wɔse a matena hwɛ me mmɛn nti mensɔre ha. Waa. Anka me su bɛn nti mu mbɔ ɔbaa wɔ yaso. Ha. Terrorist paa na ɔmo yɛ sɛ motumi de koobi fɔma ne mfrɛ koobi sɛ nipa ni What? na mote dwam. Na kobi paa nwansena kora mfa so. Sika bɛn na mɔpɛ? Kobi Na anwansena food and kora drug board mfa te so. kurom hanom, hwɛ nsuo bi wɔ Kumasi a Mɔmɔne. ne mu nsuo de bi that's like the building kora. Nana Food and drug board wɔte hɔ kɔ yi. kɔ me me deɛ ho na ɔmo ba tiri sɛ ɔfɔ so ara sɛ ɔbɛyɛ sika sɛ wɔsɛ ahwehwɛ na ahwehwɛ na ɛwɔ ntoma na ahwehwɛ no baako abɔ na Mɛda ase. 0548931931, 0551931931. Hello, good morning. Good morning. Baapa, odin ne baabi akasa Asɛm fi. a moka no, mehu mebɛhu pika no koraa, meyɛ mu ase, mekyerɛ sɛ ɛbɛyɛ 4 days wei na mekɔtɔ obi esi akyekyere ne dada one cup, ɛna mede bɛ na wɔhye ho, mewɔhye ho bɛyɛ five times ansa na mesa so foforɔ ɛde mesa so wɔhye yɛ, because no mate saa deɛ no. So meyɛ siw de nyinaa wie yi a, mede ne no bɔ DDT DDT ebi deda mu a ɛbɔ DDT. Ah. Papa. Ah. Eti mi bɛ wo wei ni de mehyɛ siw ne nyinaa bi na nsia ni siw a mabɔ ho ka ayɛ no. Ah. Mehyɛ ne nyinaa bi, ɛbɔ DDT paa na ɛbɔ. Ano adi o. DDT. Maame, mɛda ase. Hello, good morning. Hello, good morning. Ɔpɛn kɛse, odin ne baabi afirifiri. Yeah, me kasa firi Boko last stop. Good. Eric. Good. Ah, me pa cho wo FDA for ni nti a wɔkɔ saa ɛyɛ rains na akyi wɔ no baabi a wɔn yam kenke no. Ɔmo kɔ yɛ dɛn? Ɔmo nkɔ. Ɔmo te office a air condition mu. Ah, wɔn ku yɛ ni o. Ah. Wɔn ku yɛ ni o, ɔfɛni. Ɔfɛni kɛseɛ. Ah. Ɛnyɛ o. Ɛtan. Ɛno ɛno a mekɔ fa ɔhwɛ baabi a wɔn yam kenke paa kɔmɛ nkɔfoɔ tɔn. Ɛnyɛ koraa. Na sɛ hɔ kenke no kyɛ sɛ kyɛ sɛ hɔ nyɛ. Ɛnyɛ ɛnyɛ. Ah. Ɛnyɛ. Ah. Ɛnyɛ. So wɔn tɔn ma nkurɔfoɔ di. Wɔn tɔn ma yɛ di wɔn wɔn kyekyere de bɛ kurom na wɔn atɔn ama yɛ. Sompa FM. Meda ase national security foɔ sɛ FDA foɔ nkɔ a mo deɛ menim deɛ motumi yɛ mo nkɔ. Hello, good morning. Hello, good morning, boss. Ɔpɛnyu din baabi afrɛ firi. Ah, okay, but you're from me. Asare, because I'm free. I'm okay. Bɛma asare mientie o. Ah, the FDA foɔ nsɛ sɛ meyɛ a mo kan yɛ ɛnɛ ma ma yɛ makoma so adeɛ ma pa Nyankopɔn nhyira wo ne wo producers ne panel members ne nyinaa. Ɛne sɛ ɔman a yɛte mu a ɔman no yɛ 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 serious bi ke nkurɔfoɔ yɛ bɛhu bi da. Adɛn nti na because you want me to some example yɛ hu ayi there is this nsa bi a ɛwɔ market no so ɛsi yɛ juice ɛdeɛn. Ɔmo a na approve saa ɛka nsɛn nsa no ɛde yɛn tɔn na ɛne sisi a na bɛyɛ yi da because of ɔmo sɛ ɔmo nim nneɛma a ɔmo de fra yɛ aboys no ma na ɛyɛ ɔmo saa nti ɛnyɛ sa na ɔmo yɛ fidie bi na ɔmo de fra yɛ a ɛna ɔmo tumi approve yɛ ɔmo sɛ nfa ɔmo fa mmra market. The worst one kwan po yɛ adeɛ na ɔmo ayɛ no wɔ dɔnsi mu ayi mu no ɛno nso yɛ wɔn mu a ayɛ sɛ ɛka nsɛn ama lɔ ne nyina ɔmo yɛ the same thing. Mo nso nam mo mfidie bi na epie abɔnten. Ɔman bɛn kura na esi bi? Nípa ebi emi bɔ ɔmo so sɛ wa wanyɛ ahwɛ yie anyɛ yie a, wohu sɛ wankasa no wahwere wahwere wo nkwa. Deɛ ɔman yɛ esi deɛ, ɛwɔ sɛ yɛ ankasa na yɛbɔ yɛn ho ban na Nyankopɔn nso boa yɛ na yɛde ani to mpanyinfoɔ Ɛda so ase deɛ. ɔpanyini. Anɔpɛ maame nkyia yɛ amoa ke boss yɛ amoa ke very good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Ɔpanyin odin baabi afrɛfiri. Me din de Ahoma mekasa firi Central Region. Okay, yɛn ti anɔpɛ yi. Papa asɛm a. Ɔline ne position ho yie kakra me nua. Ah, me te wo nka. Oh, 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 oh. Unfortunately, Kwame ne line ne nyɛ koraa o. Yɛmfa mmienu bi nka ho na me nsɔre me tama so. Hello, good morning. Morning. Ɔpanyin di ne baabi afrɛfiri. Mepatwa mekasa firi Akasapa. Good, yɛn ti ɔpanyin kɛseɛ. Hello. Hello, ɔpanyin mi yɛn ti o. Ah, na azie fɔ ɔmo nti Ghana ha no ɛna nneɛma a ɛkɔ so nyinaa no yɛntumi mfrɛ ɔmo na yɛnsa bibi nkyerɛ ɔmo no. Yɛsɛ ɔmo mmra ha na kura ɔmo ama gyae ɔmo adwane. Ah, mepatwa o. Ɔmo nneɛma na ɔmo yɛ no, sɛ nti na yɛn nyinaa yɛte yɛn mmaa mu a ɛde azie fɔ azie fɔ a yɛntumi nsa bibi nkyerɛ ɔmo. Hello. Hello. Na deɛ na ase sɛn. Mese wɔn na wɔn gye food and drug board. Na adeɛ a ɛnyɛ no. Yɛntumi mfrɛ wɔn ne yɛnsa bibi nkyerɛ wɔn ase biara yɛte na ɛnyɛ. Mente deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ no but ara meka kyerɛ sɛ they were even supposed to be here then ɔpɛ yi mema mo ambusabusa wɔn questions ɔmo amba. Hello, good morning. Hello, good morning. Oh, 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 all right. Kwame, mame, mame, nya bɛ. Okay. Yo, mame mo aba so na menkyia ɔde ne kɔko ase a asɛntema nyinaa koka na ama wusi dɛm pa wɔ nsia. Na menkyia ama ofusi sɛ kɛseɛ de ne ma. Na kakra a mepɛ sɛ meka no sɛ Food and Drug Board deɛ ɛdu baabi a Ghana institutions bi wɔ hɔ koraa ɛsi fu no. Nti asɛ wohwɛ bi te sɛ Egu ne deɛ mmoa. Na aa yɛdu a ɛnokorɛ me nua. Egu deɛ mmoa. Wo no a ha wo sɛ wode mmoa na wo mmoa yɛ temamufoɔ. Nso wɔtumi ba abɔnten tumi bɛka sɛ ɛɛ mo mo temamufoɔ mo kɔ saa deɛ mo ma mo ani na hɔ ɛna mo nkenkan ho ne adeade. Adɛn nti na mokɔyɛ nhwɛmu bi na mohuu sɛ ebi a ebi sɛ abayerɛ a yɛakye ne a for example Montumi nka nkyerɛ Ghanafoɔ sɛ bayerɛ a yɛakye no yɛ bi a aba system na ɛnyɛ nti mma montɔ. Na aka kyerɛ obi sɛ menhwɛ ho no, Ghana nfa sɛ ɛnyɛ obiara na ɛkɔɔ sukuu anaa obiara na bɛtumi akenkan. Ebia Nyame a ɔde wo wɔ w'abusua fie de wo kɔɔ sukuu ɛna wo. Meda ase me nua Kafra fa kyɛ me yɛ mmerɛ no aso course no. Dɔɔso yɛtumi pick calls de wi akɔ ɔsene si ba no ano ɛde ano ɛde. Maame nye firi sports for time aso yɛn power ɛtena ase Orlando Nkumsa mu nyinaa ɛsoso so ba anɔpɛ yi na yɛyɛ firi hɔnom anɔpɛ yi. Oh, MCR, communicate, communicate. Okay, happy birthday to Abdul Rashid. A very special birthday to you, Abdul Rashid. And now day, yeah, happy, happy birthday. Enjoy this season. Happy birthday to our lovely girl Elsie Ohima Prempe Ano. May the Lord grant you divine wisdom and long life. Boateng Emanuela Afriye or Westco demonstration JHSB. Happy birthday, baby girl. A very happy birthday, Pa Elson Koma Nana Roger, CEO Roger Company Limited. Way free Dorjet Opamboho, incoming Doma West Women's Organizer. Ɔse happy birthday to you. Ɔse Nyame nhyira ne ne dom ma wo. Ɔse Nyame fɔ mfra dom nkɔ adom. Mr. Roger, enjoy this special season. And a happy birthday nkɔma Prophet Timothy Anani, head pastor of Crossover Jordan Prayer and Revive Center. Papa, happy birthday to you. Ɔmane abusuafoɔ no nyinaa se ɔmo ma wo happy, happy, happy birthday. Nyame nyɛ ɔkɛseɛ kɔpem sɛ ɔbɛyɛ ɔkɛse paa. Wɔkyɛ de mpataase. Saa nso na happy birthday to Norina Nana Musa. Norina, today is your birthday. Happy birthday. Yɛsɛ Nyame sɛ ɔma mɛyɛ panyin kɛseɛ. Hyɛ no nso sɛ obusuafoɔ no nyinaa ɛdɔw. O maame mama ya so ɔdɔw dodo. Ɔwɔ Abuakwa Koforidua. Happy birthday, Norina. Enjoys this day. Afei maame nsɔre so na sports foɔ no mbra. Happy birthday, Susana Asante. Ɔbaapa Susana Asante, happy birthday to you. Maame Susana, ɔyɛ hairdresser. Ɔyɛ hairdresser ɛwɔ Sunshine Beautician, Kumasi Breman West. Wei firi Madam Sunshine hɔ. Nti happy birthday to you, yes, Susana Asante. Enjoy this day. And then a glorious birthday to Abigail Free Akuamoa from Morino. Morino say, ɔmo awoda pa ɛma wo nhyira bebree. Nyame nyɛ ɔkɛse paa. Happy birthday to Kwame P from Scott. Nana Ama Adepa. Happy birthday to Kwame P. Kwame P, Nana Ama Adepa say, Nyame nyɛ ɔkɛse, Nyame ma nhyira ne adom no ɛmmoro so ɛma wo. Ɛha yi nam de ne nyinaa bɛsi. Happy birthday to obi a na odi wa birthday bi a. Ɛfrɛ m Nana Kwame Owusu Nkwantabisa, amanfoɔ nkwantabisa ne. Nyame nhyira wo na ɔnte dɛm kyerɛ. Ɛmba Power mo ayɛ ready ɛsom yɛ som.